be ware me o so akope na wo se me ne ko timi di na chi ne ko ye ono kwa di kan sa na me ko na me na me ko ye in fact na mu ye din eda wo mu na esin room bibia mponim rodi pani ade na esi dan ni mu na so minti waka che busafo se be ma ba ware me no oni hwi wo se me ne ye sori ne ye bre ne ye nya enti me so me tena ho sa te na mu ye din enti so okọ na okonye bi kakra ba ansa na ye di sa te mo na ye furu so be pie mu na ye din so nyame bo me ho ba ma me woye mo wie na se na be ma ne nya adwuma na me so ma hie me nsa na adwuma eye tea bread na me so o ene me hie ma adwuma ase se de be ye ho betimi ato ye kakra ansa no nya adwuma ye te me hie adwuma na se na me ye no na je se nyame ado na sika kakra ba enti me na me hwefie na oboa me so te me na me hwefie bibia enti emu ho na ja ye wurawura ma no nya adwuma wo ECG so ba kope enti me onya adwuma sa na se bo so mba ko so mienu anka hye ekobo so miensa na me fie na me so wona ye bema e wo so ka obuo fie na so oje ni nyina gu me so wura adwuma bo so me so won ka ahwe nkyere me bo so mienu ka ahwe bo so miensa aden ana so o de se ba bi e wo sin wu ye ho kyere ye ampa so adwuma me ye na me ho kyere me nya wo se me nya ba bi a metena ana ka kyem sare se o me nya boto de sika ni nyina ahye insurance to sika ne ba wo ma na hwe na mo ka kra bi e be ba no obeyi kakra ma me me be to bibi kakra ma me ba no sa ta na ma wo ba ko na sa ta ma nya be wo yi akra nya be wo yi ana so yo mate na ses ne so a obo me yesi dan se de be ye be koma ye be free me so meti ase ma no ko so be me bo akwa na me ho kyere me no so yo nti me ya na me na me hwefie me ye bibia ti se ka kan o de ma akwa it's as an esavayente I'm brasing in my bra dansa ne no cre e be ma do at my intent Akoma ejo Akoma ejo Akoma ejo ni e be me do tompo Akoma ejo Akoma ejo Akoma ejo darling ni e be me do tompo FM. Ya mama kwa bade ba kuma 87.9 FM so ene ya juada December bosumene da etoso ensia kuma mu nsam dwumade braso se wi Maa Akos me ne mabedwafo ya jedwa na ye de ebra wo ba bia wo bia enu nti bomode na eka ye ho twa kwanya no na fatna radio ne ho na chimko 87.9 FM na che se wanya akoma edem ede amau YouTube so mo amohwe bi eho monsomo momode na momo wasoro ho Akoma 879 FM na fe wamia na pampa Akoma FM abawura mo na fe dem dia ma ho basa no awonko ahwehwe na emom no na wakọ baabi a ye de hye no na wawoso ede ama wo yenko bi na wono so awoso sa ma yen Akoma 87.9 FM Akoma 879 FM no YouTube no Facebook Akoma 87.9 FM wo like page no comment here na waja wo so wa share ewo Facebook ho ede amaye enunti kaya ho na sesai de Odo TV Star TV Osai Chrome TV Kings TV wo mo ede dwumade yi atomu live a na jese baabi a wo bia no won so obetumi enya bi ahwe sanso na Onua TV awie edemu a eho so obetumi enya dwumade yi bi ahwe wona wafa komamu nsema wie won mo doso Adepa Information Center Kotwa Fetia Gas Filling Station in Kranza Arimbot Atetutu Kotwini Brofwe do them sanso and ladies Amsterdam make us say one more share my Joyce omo share pa etimo so na mo share enfama your taxi drivers ya mu wo Gary Marvin Hospital Kotwi enimu wo Big Joe any taxi drivers awodo wo make us say one mo so epiemo ewo ho wo bia etie bi Sly branch manager Sax Pharmacy Trade one so emfa dwumade ani agro awie Joseph Fashion one na apa matade ashami bronya na abayo ai akato na bro na chesa edem enunti wo ma ukunu won senom wadofo antade wankasa won tade abepempam na mode akwaseda bomode anse obedwe ko Joseph Fashion ho na wapempam ne kama ede ama wo owo bom so woni meet me the sports no na edi enhwene mo won style bi na yo fa twa na fa WhatsApp jo anapkra se won se me style bi na no so yo fa obetumi atwa
Now we are WhatsApp and now bet we are friend was 0243 433 465 0243 433 465 na Achima Beauty Salon wonom ewo akrofrom womonso NSCC me ho kama Achimo Beauty Studio Achimo Beauty Studio womo ewo akrofrom awie won mesese metri ho sa de amame no yemre na yene yemame bi emedi nkomo na asamu ato ne de wo bubefu papa Time About Center, one must in 21st clinic, one must in Jagris Fertility and Natural Health Clinic. So, and East About Center, one more at the Breast Man Capsules, Abba, Jevike Company Limited, where the cafe was a talala, and they were the Baba About Center. Achafoba was senior when you know, Ebe Jani Piwak Natural, where the 3P Gallic Mixture, Akoma FM. So Bomadia, Nema Wonsa and Kabika, Restic Ventures, Womoso at the Zahara in Upanuaba, Maunsa and Kabi. Yamra na yane yama mi Janet Nyako, Emedi and Komo. Ma Jane. Yes, ma. Ma Jane. Yes, ma. Boko die. Radiadum. Mama Ujidi. Eye boko. Eye boko. Eye boko. Enya boko. Eye boko. Enya boko. Eye boko. Enya boko. Mi bisabi eye boko. Enya boko. Enya boko sa wahunu. Sanity. Ha, be me bi do your punching bag me boa. Nyagro. Enya gro. Wa bro me papa. Wa bro me. Wa bro. Wa bro ma me ye nya adwenimuka. Ma adwenimuka ase be ya aka me. Nyagro. Mate, de nyagro no abemmeti me bro wo ba besiaba. Wa bla me nya ne. Wonya ne na adwene mu e affect na adwene. Yentie. Mama, ewie ya tadi. Yetie wasam. Akoma FM. Masma me de ba ne say. Be ma me ne ti won mo. O se me mpla de wa pagya de ma konwa esi wa ma wa hunu papers ne mfuturo kakra wa ase nti minni me huni. E na me say oh, minni me huni say. Dia minni me huni ne minni me huni ankam di free abonten. Na hwe abonten kura me di ni na sebe nti se dem na minni ni. Ye ka kura na nye me fanse abufuo so. Me ne baketo akura na ye ni di ne ho nkomo se akura ni nimade. Enti ne so awa bie no kura so wi akura na be de betena no. Eni ye nyina atwetwetwe. Afre kwansi ne be ma ekopagya akonwa ya osean. Emfuturo wa akonwa na ase nti hu ni hu ni. Eke kansem na me se ensem ben kekasem akeka hu ni oba fi oba fun timi oba. Na me se menye oba na me ye be ma. Me be ma na me no tifia no de na ye mienu ye mema na ye fa ye ho de na ye omo ye game no. Eni ye me de wo be ko omo ye game. Omo ye game. Omo ye game. Omo ye de. Omo ye game. Omo ye game. Omo ye game no. Anu afu mo fa nche me go school da. Omo ye game wa yenko. Na me kan sa nti me kan ya me di pie no. Na game no de wo kan omo ye de. Me ba che ase mema mienu omo edi omo ho nhyiamu. Omo fa omo ho. Mema no omo fa omo yonko to no. Omo fa omo yonko to no. Nti wo kan se menye oba no. Na me se menye oba na me ye be ma de ne ye mienu ye mema na ye gu a ye fa ye ho. Okay. Ena mka se nti wana me pia bonten ebe gina valanda na ni modum afide me hu se me baketo no bomachi tito wo bo me mitrim ama me chese me hu ba bia me mfa me fa se me de ko pion so dan no ama se nyame ambam kra na akra no kra me se me te yawo na me te no se me di akira nka me ja akra no kra ya den e wo kra wa blanka akra no kra me nim ba bia bia se be wo he den wo da se si a na me dimnika dimensa pim gate na me bie na me kwa abonten ena sister ba kwa ne tema ntem ho no mo frem se Akuma ena obeso amensa de me kofie eno nkoda ho eto so biem sa akwala akora na o se na ni gine ho anani ate no menye mboso me nsia no eno menya ne hwe wakwa adwuma ba ma ye aduane ama no wodi matam no wodi me ma ya wo mo me no mo te wo mpanyfo obefa me ano mo kam no wodi wo matam na me se ake enkulai obi anya wo hwe be ma ne friend tawia kwa kutawia wo fla bodom manso abodom ana me se enkulai omunya wo hwe ana wo ye dan wo di o matam adan me hu ya nso okuta hama ne dua metirimu pipo be ma ne kura de an be ma ne kuta hama ne dua no carpenter dia wo gina table ho ana wo ye adwuma wakọ kwan so akọfa nua ba wo ye adwuma metirimu pipo na me se ma ye odent ebra wo hwe a wo ja me mu no
na ma sane metie agu so na ma yede na ma bodu kunti wo hwe ohun se moja na eba no na odi ja me mu na mdi me ka pie fra bonte na obi sa adan na mse kwa kutawia na aye me sa no na me fa moto no kra me fa nkra bo na wa anyi miska ena me report asem no Antwerp Chrome police station ena omo yi police ni ba akoma wona me call hospital wona omo treat me wi na me ba na omo be twere ma no asem omo za me se me wo 50 cities wo ho me se da bi me ni bi na me ho nso na omo se anka me obi wo ho a enkomo koche no enti me kansa no me nya 50 cities wo ho no mo de anka omo de fa aka koche no sisi a me nya bi ama omo no omo ya asem no toro kan na me de me fa moto sa de ba ma bodom nti o mantimi ankwache be ma o mantimi ankwache be ma no eno de mensam no na ma ai o mo ka che me se me fa me card na me fa nko agrosum hospital nkotwa scan Akoma FM no atechima na me fa report no nsa anye de e me kire hospital fo no me kwa be ma no mie puno ma me nko fa card no se wo mie puno no e na me pie kwa abonte de ko da ho krom ho hene na nani fa hene se me boa no otie saa afidie so a obete me nka te kwa kutawia ire na metie afidie so a me de me kasa enti na nanu tubafo ma ye ko frɛ no bai wa ma eto osasoma ni pa foforo oba ya ansa na wo ye den wo mo koyi card na mam na ta mo ko ma nkwa de chinye na me ye den me call doctor enti me call doctor na me bai no ma mekrom ho na me baba akwa han dan wo kuro bi efrɛ ho akuropon wo firi wa na wo kwa abodom ho ti me betena akura no ho kura di be week se no wo ni me mechi ni to diska 1 million akoja na no ama na no so de ama na ire se ebia no ma besi na echi se me bibusa na nko diska na den ama me ena na me de ko me ko hospital ba na me de ko da ne se me ka go ena na se ne 1 million de ne de aka ne de a o mo frɛ no no wa ye den wo de aka na ye de abana na soma ma ye ko frɛ no ena ne o mo je de aka ne ye den e de kan me ho no mo kan asem no mo sisi se ma me nko akuropon ho me nko ena me ka se me nsu ana me bua me su papa oba pemfo pa ne pra me nya be ma hwe na ma twetwe me ho ase de mafu anu aduane ama be ma die no asa be prama da egu so mi sui pa nya asem ketwa na mi yi mi tiri hu nyina wo badwom na badwafo egu bebrebe nyina hwe mi tiri hu na mani so asa wu ma mfa anya hwe na mi gya ni nyina ma ne ka obi o se bompa ya ma akura ne nya den nyankopon so e wasomdwe mu ate na me se mate ene wa me sa di na chiko fie ho no eno nkwada nchen ewo mu a no wasade ntokwasem na ba ntokwasem so no ba ya kire yen bia me fanse me ne nkola no kura no o man ya de bi kura no o me koka no Akoma FM tia nkola no o mu ti o mu fie ade fie ha wo dia enkura na ye o mu dia na be ha wo mo no akeka nsem bebre me so e ba sa na otimi ka bia me nkasa afide de be hyem so ba akono na me so maka bi e ba sa na e ho no no de ntokwa ade kura na da kura na ma mpe ba bia mfa no de bebo me kromo me ne nya asem a cheze me dofo kra me tamfo se me ne nyantoko ofie ono mo na se me manfa hoden so empia obebro me pa ma hwa ewo ne be de beto se de su ba sitie no ho se me ne obi gina ba akom yenu kra na o se me ne nipa kro ne ye ka no asem enti no kromo me ne yonko e ho me sole me to amo na me de na me kom ba bi eto so biem me ma obefa ame no o ka o mo ka me ho wa pam nkra na afiri ho no enkra ne ba me nchen kra na wo mo ntimi nye de ma me nchen wo mo gina fikyire se e fra me fon so no mo anyame no mo somo obi a kra ne be wura fie o se he wo kwa hene Frederick ma me na ne ma me no atia kra na santi bi wo na me de na mate se wo ye abo Frederick di ne ma pie na ma ba abo ntia be gina na bi akra ne gina ntem ho no me na akọ kan asem ebi wo kra me kuta me sika kra ma taade kra me de kwa man kra be ma mu na wo se kum eto so biem menene te ono mo medwetire so mo medwetire menso ne meto no pe na meton pe ne kwa ni kokoko kakra ho na me na me ye de me ye ho adwuma kokoko ni firi ho adwuma bi anya de eni ho biem se pe ne ba na me ka so ma miska nko ye adwuma kra na o ka che me se o ma me be ma de me hu ye ono oba atia eja e bi oba jiwe ne fadan danene na ada e bi ma anya bi ankwala ama nkwala na nso ade won so anya bi amomo enti sa miami wura ma na me konya pe na kakra na me de ko ton pe na o se me face ka no so nya de emoa no na me se me mfa moa wo bisa wona nko se nka ma me bie no obi a me ni mo no a wa bonte su ni a woni mbabi ono mo mti me bua ma me nya mfa so enya me tire kura de ni wura sika ya de ekoma no e dana se na wa me no te so ma mbidie ne me mfa ma o ka chem se ko agimi o ma me sika di dwa me de behwe me man tafo ma no
entafo ma me ma ne entafo ma omunye nipa na mso maka say nipa na nyankopon na obo saa ono no so oye nipa no saa nya me kro na so na bo entafo ma no enti si etwa no moja beba no saa moja kro na bi na beba entafo no so hom to omu ye entafo kro me ntu omu na wo baba wa no wa hunu sa wo ma wo hunu sa wo ma no aye wo mu nya asantefo wo hu pa mama wo hu se nkra no so ka me ho me baba akokra ona ne kra di kan ba ne kro mo bedi be bo so me kra nsa na me kra na obefa me kra me di na chi ne na ba ne kro mo ho wo di kan de wo baba akokra me baba akokra mo for so de maame ne sika na asam na reho ye wo pictures a ye de be chechire wo maame nu akasa mesi ada wo ba ye wase mama hweme no woro ne ho wo ne wo ya chesa se de wosi aye no na wo de wo akasa yi akra no yenya fa bibia kire wo no o kasa yi ano wayi na basa ho kakra wo betimi ade wani ahwe na beti na wo mark ya eno da ho na nitire ho ene na chi no de atiefo no de ye ba mohunu but wo pe evidence kura no yenya fa nkire ye no wo de ba Facebook live Akoma 87.9 FM YouTube Akoma 879 FM na hwe ye maami ya beti ebro na ye ba ye bebisa sa wode abao sa wode ninso sa wode dadio sa wode die na achi wo biba ya wakofa no wo wa no onya me ho ade na wotumi sibam ne sa te se de wanya ne yafrum ba ana ne yonko ba ma bi na wone ne ko hwe maame na beti de aka nyina ye de be kire ho eho na be hu no bisa se wo bo no enye na sai enka wo se we ekọ eda so da ho ye friend no ye asem we no se de sitie no kwaku tawia abodom manso abodom edi be pa no omudi nim no ho omu friend ne kwaku tawia na eno na omudi nim no eti yewura tawia ye frew am so yine ne better TV ne so no wahu no enti ye friend no wakate no de oba no eka no yenya anyini ye na mom no de wo sa ufa na wo cheche mu a ni ehun se obeya no katekate ade a wo ba bi baye no be ma ebeso obufo ni se be ma broba ne so wa hwe yi a wo beto wonsa ebia ye maame ya wosi ye kana nsam dede ebia wonye wo fie ebia wo mu ene ebia dako bi wodi abufuo ena ade si bam no enti ye kwakuta ya ye fra no wakate no be ma bomode ane fa wo be memu enu nti fa ne kire ye mu na ne ye ni nkomo na mam no obi a wo manso abodom na wo tie ya sabre na wonim yewura kwaku tawia ene oba Janet Nyako asem ya ye kan na wonim se be ma ne de oba ne fa ya yade mu a bomode ane fra yen 0246824549 0246824549 ye mami bai woni sister bi na bae wo se wonim de ekoso nyina ko betumi aka bi na so se wonim na okoka nwasem a de be mai di ba yewo enu nti wo suro so be ba beta akwanya yi so na fe wadi adanse kwakuta wi me pa cha obomo de be me na fafo no na ye ni nkomo mama to aso wadi mania ma yese mi hunu de menye efi okra mete no me ka se me kra me ko wura fi okra na me kra kra no ebenya ahota na se ni je kra na me boa me ni ahota kra metimi se me pie frifie ho no mo kwa abonte a metimi se me a me ho eden aye me yi fi se de kwa ode me fa so ofie ho no wa ade mo se me ni wo bia na wo ni wo bia me se me busia fo mo meme wo busia fo mo meme omo wen ebi mu ogo so bi mu so ba bia ni ba me de me free pa chichire de na wona me free na se ba bia busia fo no wo ba ko pa obe me pa no on de o be kwa e frɛ na jewa ba bia busia fo no wo no mama ye mfa plane ko ho ye de car na ko ho enti ade na wo mfa car na nka wo mfa wo ho de ayi enkonkɔ kye wo busia fo no wo mu nia dance ye de be ma ne de ye wo Mr. Bako obekwa ekra de o se memra be ma mete ne ho na da bia wo pam me nkwala o ne me wo be fa me ne nkra ne kam ho wa pam me na nso me da so te ne ho de ma jimi pa na nyon na be tweme ade ma sika mo de aba Akoma jimi ti mentra o ma ni nkume okumi on be ba be fa me funu akwa akosie me woni be ma na transfer sai me ne na tren me ne ba panyin kra o be 11 years
Oni ne ba paniti woni na tren fie sen. Me van say be 15, me fa no 15 years. Woni na tren 15 years ni. 15 years. Ayi fa na be ma we okohia wo. Me pa che obehia ma o trede. Na wo ya dan chechire yen. Pa chi trede. No no so te wo no ma, wo no so han ne dan. Ena ode be hu me no kra me fie wura, enam me fie wura ba so. Ena ode ye den, edi hu me. Enam ne so san chire me. Enam ne so na ma ode ebe pa me. Me so me de me ne tena ya. Me di na chi ne ba ne kuro mu manso abodom honum. Ne wo di mani no. Oya wo. Obefa me nso no onya me ho ade, obefa me ode me kwa no honum nso ne de o mabusu afiem no onsi dan. Me nya adwuma mfa 1 cedi na 2 cedi e ma kwa akutawia. Se wonye mfa endorsement ana se mfa ento blog. Enso no ne dan wasie no. Me ahoden ene aduane a me no ama ne die. Me kwati kokoo ba abasi a me do kokoo asete se be ma. Kwakwa atenten me ba hyimachi be bubuja so aduane. Me ba maintenance ne ma san de fufu asija so fufu no ope won ye aduane bia fufu no ope me to me ka benko anase bia me ye mutu ati bia me ni body anase me ni banchi wo fie ene bia me de me ye sa aduane no wono anim se kwan wa pa so me nante fafo me ba hyimachi ekoba ebe no aduane san ma ni di na ene wo se me di na chi ama ne wanya fie dem na me nkwada abonten de a ene ye me nso me ni kamafo bia me kamafo na me de abeda wo mo no 15 years na ne be ma na tena. Me pa cha. Enti wunu nuwa wo pachi trade nuwa na wutudi na chie e na woni ne ko ne kura mu manso abodom wo busuani nim no wo bia nim no. Me sa mo bi nim no. Wo ma me ti ase. Me ma me ti ase. Akoma FM. Me bla ba akwa na onim ne pa tola bi na me wo manso abodom no ye me bone a me de kwada no aka ba bi. 15 years. Me busuafo yi a. 15 years ne di enti na be ma no wanye wo ho ade. Me kan o si ayo ade ya de kitua bi nanso no me subanye na me se die subanye e ka subanye o ka mama subanye be ma ka se subanye subanye guma hodo bebre sa da sa me boy adwaman sa da se me ye kromfo sa da se me ye den enti no wonkyere mu o si a me se sam subanye de ne oba me ho ade na me se die subanye na me sesa e die subanye obefa me se no ni me se me ye kromfo anko o me fa me no ni me fa se me adwama de se ye adwama ne nyina di hu ye ho aye den ya tena se ato saabri enu na chi ne die be biem se waso ni hu ni e ni hu ni aso suban no osese safre promo afo no me ni mu ni promo afo no evanse Akoma afo ya ba ho ene bia wo mde be hu se wo mu ni me fie na promo de wo mo te wo mu free ho de wo mu ni me se de fie ho de ACT fie to say If you are kama, if you are to say, if you are kama, if you want me me feature nyina. I can't cruise on you ni. Mami was one problem. Was one problem. Me prapa. I will be our problem was a be ma de. Nya da bia na woti fie. Wono no woti wono woton fidie. Enti wo yes ne ade ayedam ho ma. Enti bi wo akwa adwuma no no kwati me ye fin ono drink ne ade a wa moamo ne biscuit ni no de ahye politin bi wa na hye mpaase bi won so na hye akonwa ase ti me prapra dum plug na me yi wires na prapra onya bi won ma ko hu me se wa hwe panyimu we na we na akura nso ko ya no so be ka enkura ni free school ba no mo wi biscuit no mo ja no ho ne to fom a ebi wa na fine wo ho ni nti na mfra ma abo na ko wura akonwa na ase wo mu na wo di kum de be me be ja no ase bi kura me kura me ya bola kura na me tifi ho no mo ma me ya bola na mami yeso ma be me ya fa afododo onyako wa fa me fo pa mami wa fa me fo 15 years wa fa me fo me de nkura nti no wo kumye woni na wo kume me ne na wo nkura nsia mienu afirim no kura se me kɔ bɔ adwama me nyem no me kɔ ma be ma fa me nti de nkura ne wuye die nti na be ma be ka so nyem no kɔ ma be ma fa ho ana me se me nyem a me nkɔ ma be ma nye de mfa me na wo kura me ne wo te no kura me nyem se de me fu sitie no wo ne me da sen ya na so ba me ho kura na me ye omobɔ na masan kwa ma be ma minim no so be me sen no masan kwa se be ma ne de emfa me e na be ma so no ba te hwa ansa na obefiri wachi no ti se bi a wo kire ne kom ana se wo ye ne niam basa na e bi e be mo ya de wafu wachi me so no de wo de yema ya de we nyina achi no me nya da me nya sa wotimi tu bi prum bi o ha me se me nkura me hu wo ma che enti me kwa ko be wo mo wotimi tu bi prum kitwa na me no mo ba ha no lo ke me prum no wo mie metimi bom na anu ya kura no mekun ye kura nsa na ntokwa be ba kura wo ye sister ba ko America se me ofre me kuma me ko no honom
ya nam di nsuo kwahye ne fridge me kwa se me kwaje nti me kwa wa me top pampers me gina ne nkomo didie ma nchempo me kwa ya me dru fie on na abonti gate in the no one tomb inside the nimu door gate no aka krokro na ahyem inside the no one tomb na me call toilet na tv ni si so a ugina abonti an hwe gate ma hu se tv ni so me call toilet ba mbe horo mensa no aka inside the na edan abom me ko gina mpoma na nim frɛ wan fie me esa me vanse be 9 anajo anwumle be 9 to 8 month na ntam ofo kra na omo ho na omo na obi a wo fie na omo 9 me boma wa mie me na msan ko sister no se kuma wunu abe ma atumi punu mu sister ne ba be boma wa mie me kwantoma na bo me mu me kwada sa sister ne ho no mu no se die ti wa mie wo minima de ko de o dia wa mie so se wo kokko she be ma foforo wa na nka be ma foforo na nka me de me nkula nkito edi machi kwakuta wia ye fra wa no akate ko no ba se de wadum phone no be ma wo be so bomodia ne so enafofo wo mo wo kwakuta wia ho ene na busuafo me pacha mo ma kwakuta wia fafo no yeso ya gangali apa wo manso obodom obi asro no obi etumi nka na nsam enti de wo pe ena wo ye kwaku be fafo no se wo fafo no a ya be ma manso obodom tena mira ebe ya wo den because we timi famra sha won sam na wo bi ba woni na 15 years ya wonya no wade wonya ne tesa wo yamu ba amuru wo bi ba ye be me maami ya yiritiri ho wo de hama ana bo maami ti mu ma ne pai Akoma FM bla na menyem hama ana wo de bo wo de ebia no oba ne boa ba se wakati ko no no wadum no chese ye no kre wo mensam no no start ya wudie no ma so obodo kromu watra nya wo de kwaku bo modi anefa na ye ni nkomo because mami wo hwe ne kasa mu a enkoyie ade na wo de hwe ne tiremu ni nti enkoyie ba ma mra hye won sam wo sai na adwene na ne manu a wo so mo ye manu a wo mpa wo mani mo ahwe no wan na ehwe nkora no so wotese abonte a wan na be hwe nkora no wo sai na adwene ye de ha mabo wo bitrem oba bese a wo ne te wo bu wi a wasane wo da odemeda obu wiasa mami tuduku no ma yenhwe wutiri no eti no de ha mabo mu no tuduku no me yehwe Akoma FM dabi amie wo ho mesra wo wodi enworo wo ho wodi ye be ho enworo wo ho wodi ani bre enko woro na tade ni wo studio wodi ani bre woro na tade wo studio ha sei ehunu ye sei so me fan nyina na mtimi ma me ba manum sia na so ma pantan nyina na ha ma ne hene fa no de boy no me tiri me pampam ha se na pampam ho na so achi akora na hye ho no do nsa kan ho nyina ye de pressure tale ho banaji ho wo de hama kwaku tawia wa bla menyem wo de hama na bo no bo na be nkwa na wo so de hama na bo wo yifa si trines ne ye wa pampam ho no anu ode hama no ode boy ode bo me yi me tiri ni nyina anu ya na me so mu saa afede afu a emu ye fia na ma hurum na me amatwetwe ase mi bo mi ti so first na me bo mi ti pa se wo bo ti ade na ye wo hama no ode bo wo ti mu no na me ya eze mi ame hurum kura na wo kakra bia me so mu se kura na me nti me so mi ti nim anu ni ye da no ode hama ni bo wo ti mu saa me nya ne hwe wakwa adwuma ba ma ya aduane amana ma odi aduane odi nyina na odi matam ne menkola na wo monte menche no na adie na dia tem de die ne ba ye ne pese ye hu no na menya ne hwe menti ase na ho na menya ne hwe mama menti ase sa wonya be ma hwe no wanu aduane so no si onu odi no odi watemo me se na menya ne hwe nti asema me kan ne se na ke wo kwa adwuma obi anya wo hwe wo kwa adwuma obi anya wo hwe esi de na oba ya wakasa sa adan Wasia makola ba ko school mu hono wo be ba betu ne fie ha no akora no so no me kwotene kropon no wo be nchen ho no wakora ba ko ben me bo o ma no o mu wu kura na wo mu no bianka sentia ne da obi ni natam da di odi ne chi no obi ni natam da jira so ma me hello oh me good afternoon me me pacho wunim ya mami e ka no asem yi me pacho mi ni pa oh okay wunim ba makwaku tawian so
Me pa cho me ni mo ne pa. Adi na woni mu fa wo mo ho. Me pa cho. Mame papa no oye ni pa boni ni ye wudini angasa. Oye wudini etino ontini fa na mbla. Se me nsem wo Ghana ha sei. Ni die wo ye. Adi ti na wo be kasa papa no ye wudini die ni kasa no say. Oni oba be ma wo wani nkwan sa wo ti wo nsa wo ba so. Utimi de hama. Utimi bono ono bi jira ko so oni wo papa no ka wo ho asem na oba wa tumi puru udi dina tam oye kasa oye basa wo krom ho no wa jini din ankasa wa jini din wo krom ma so bodom ho wa o say wa jini din wo ma so bodom ho wa jini din ankasa oye ne hu bi ankasa obone ho ntamana ne obone ho ntamana ne wo krom ankasa wa jini din ankasa mame sisi ame ne wu kasa mi wo we sisi ame si ho no me wo nkoko enza nka huntumi mpa frɛ o say me say ka huntumi frɛ because oto ni aka obeba fie me de metumi afrɛ pa me ni nani ni yenu say enhia sani ono no to ye me sani me metie no ni nani no enhia okay me owo ho kura me metumi afrɛ me metumi abomidin but ehwehia me da se eti for dance ni ba ko ne nya no ye obi ka kire so wo kese wo mu bia wo ekrom ho kwa kuta wia no na ye fa foni ni no nguso na ye hwe bura wo buro maame no obeya woti hoyi ye hwe se de wosie ba me 15 years ati for ne de atoso no be fa me na me oba ka picture no kra me refimpo em se wa bra be fa me wo be fa no picture na me ne eye ebomu e wo no ho kra na me oba kasa metio na me oba kasa bra wani mu kakra no menene na ma omutimi kasa wo de ma o moto akese na ope e de tu nyina asa me ho me bo ahwene yakura ko be 2 years na ahwene mo me ana wo to asa me to asa me ho ma ahwene yakura me bo yakura me pe ne me yakura me hu wo na emre bi wo so wo wura wa ahwene ya na wo wura na wo yi wa ahwene agu ho me yi ma ahwene agu ho wo ho se ana awura agu fom wa ahwene no wo wa na awura agu fom ye de mami no epichacha me pacho bura wa bura no ka me nya de na me gina ho na me ma shetra na me gina ho na me twa na no na wo no nche sa picha no ene me kwa asole no so ne ntoma fufuo ba ko na me fa wafa ene me ba ma ba ko papa picture wafa minim de ode koye ka me nya sa picha na ko mbe ho se na me gina me na so we ne me ye ne passport ena ba ko no so ase ma ye tuntum ma esum beto picture no so ntino me ye tuntum anka me unse ne maye tan pa se be nka me nko me mpanyin fiem so me ya aba abrewa wanya fie sen me pa cho me nya 40 years bra wani mu kakra na kasa na me nte wonka ye wanya sen me pa cho me nya 40 years 40 years 40 years and 50 years and 55 40 years me nya Akoma FM ubenya na wanya bro because say you was 55 me nya we nya 50 years 40 years and yes wa babrewa mama nya ko na mama babrewa awar bon ya mo babrewa wa mama babrewa ma babrewa pa ye hwe ye mama ye chi bro wode bro no me pa cha wode ne nsa belt that there anade no wode bro mo fa fani ne nto so wode ne nsa wode ne nsa no wode bo ani mitiri me za de mo pesu okume ne nsa pa no wode bo bom tina akura ketwa we kuta me nche ebo me nchem won nwina akura no se bia won sa no kura betimi abebo akura na ma akura na akura ne nkwan ene panyine de na se won nwina akura no ho bobo tito se manya kwan fa ya hode ampia enka bia nka meni akura ne nyina nka benim de enka ebeye na we wetin yet na 15 years no bo ne be na me de bebe akura mo ma yew when what na 15 years no Akoma Jane mama when what na 15 years me pa cha 15 years kula nti so wo kume me kula nti kula nti na wo kume efoni ne dia to so na tifo wase ne nsa me kura na me ka say bia wode aba na say wode belt enipa bansa emre bo ye bi sa wo bro me sa ma no me de me hu naked na kwa adwane kwa abonti obi na ma me ntoma fra na me de koda
me sabako ye ne nyina ne free ted o me de kwada ne dem ade e kyen me fro moto e ko ne wo fa baako o nwene so se wo nwene so a wo tie me o fa kimpo me ko no me bie na chi me chi ne kire o mo ye o mwanwa e ba ye nwanwa na ene me nyina afro ka ba ho no me se ah no wo fa na ye niam ho ade pa adan wo de ne nsa na nsa de me se da wo de ne nsa ane ne nsa mu adan papa so wa ye adwuma ache wa ye plumber adwuma san be ye carpenter adwuma ensa ye de boni pama na bia moja etwitwa sei de adan nyina ye me ya me ba ne che me chi kura na wo de ni ti kura twitwa se kura na me si ja na ye me ya obusu afa to wa ma me pa cha se obusu afa to wa ma no ai me obusu afa to wa ya nto me ma no na what in ye ntse say 15 years ani ye kun won ye de ha ma me ni ba bia akọ adan wo tumi ko so anka menti wanka wo kumie wo tumi ko obusu afie wo tumi ko obusu afie Jane bi sa wasem onya ho wo tumi ko obusu afie adan na wonko adan na wonko Jane ma adan na wonko wo tawa menaku se me de nkura nti na me tena me na kumie be ma oto ade ma me kura no waje se mpaboa me ayu wo ko okro wo ba o so wo koton wo ba na o so wo ba mpaboa hwe na be yibi ena me yi mienu na me yi me ba ko hye ko afu na me ko ba bia na me de ba ko ahye na anu one me ye yi me ko he ba bia na egu me de ko mpa bo me ba e na wasese afiri ono mo wasese mpaboa wone me ko a woto ade ma me kura no wo tumi ne ma na se wo so akoto ade ma me 2021 ya me ne time woto pante ma me da woto ade ma wo woto pante ma me da 2021 ya na wo yi bosume nwatwinim ena okokro ba na o se oba bagie ena me hwe mu na ye panties ne vest na me je na me da na se wone me nya akasa wo kotumi ne ma say I wo pe panties na akwa chenya nka o ma me nhye biem panties na woto ma wo no say be wa jimi so wo hwe me panties so wo de kwache de ne wa jim na obefa me na me na adaja me da adaja na nka say be me ye bodam ni na me hye pant na obewro ya o ye den wo de be pe me wro me ho a me ho ye de ye na akwa na me ne na ye de hye mu nti o pe pant na okoto bre me no de akwache de ne wa jimi nti me ye no dress na woto bre wo no wo ni wonya ntokwa no so okoyi dress na ko chenya nka ni ma ni nyina agudam ho na wo hye na me nhye bi and wo be yi dress na ko manyanka entuma wato ama wo yese woni ne tra ye me ne ntuma wato ama me ye mienu ene die biem enu ano no wato hwema obiem na me ka so se pant kra won tro bi ma so so akoto pant dia ma wato na me che se na anu ya 2021 ye mu fi se me ne tena me na tenten dada 2021 ye mu boso me nwatwi mu na okoto sa pant de bre mi ene ntuma 15 years na ntuma wato ama ye mienu pe no me ne ba panyine no ye be ba me krom no ye ne be di pa ye be ti kokoo sa ta ne wo ten hwe so enti pa ye kodi ye no na afene so na me ne kokrom no oto we fa na oto mpaboa ka me ho asa na wo se abra wo be fa wo no na wo mo se opema wo mo to akase za na wo ka o de me ko ni kuro mu ho no na to so na to so pa na se wan eze asa ewi ran mame ran je so le mame ran to ni nyina yetra wo ejin ko wani mu kaka mame hwa to na yetra no me pese me hu to na yetra ne wo be yi ya no wo be yi na no mo hwese wo ososo de to se ahwene mo no wa hwene na woro wo fo wa ma hwene na woro etire oto asoso chen de wo yi adwenjwe na ama na fon eti fo ye hwe wase na ne to ne de ne picture ne ba beto so na wo be hu ne to no na fe wo hu ne to na wase ya fon no ebra odi ne du abodom kro ni mu no ye so opema ne to so obefa no na ne to ye sei ya ka befa kwa kutawia ayi maso abodom budo ene obi anka wasamo wosi asem na pie nananom anim me pa cha obi an kontumi anka ho hwe bra wanim wo mu bia ntimi anka ho hwe o mu siesi asem no Akoma FM setema wo prayer no am de koda wo mo ena nananom o mu esiesi ye se awalesem na me de ne kwa ye bechi no okay bia na kwakuta wia enya ante yenka me pa cha nana yawo fa kwakuta wia picture ne to so mame ba ma no a wotume buru ba de hama edubu body team mama mi
na adwene me patro na da so no be ma no picture ne dia to so no se wo hunu ne sese a bomodia ne ko police station ye fa handcuff e fa megu ne nsa onu ne ade ne picture to so no na ka ne yenka hwede wakofu obi ba waye no 40 years asadi wo 50 years and 55 years waba bere wa prekope 15 years atie for wanye ne ho ade ena wodi ni si wo na wusi bam no Akoma FM beba ne phone ne de atoso no kwakuta wia maso bodom gangaria maso bodom budo ne phone ne da so no siatica 21st clinic wonu ne tutu siatica yade no ase ntimi so adawru mabomode tutu mrika na ma na moto na sa woto ase age wim enti no chesa woje hu ba bia anya hyane so ema me siatica yade na wakoto 21st clinic yade bia so ha wo filtre so ade bi so na ase no so a doctor for ye wo 21st clinic no kwasam wonu mu ni mo de wa yaresam enu ti bomode aneko yesi aboa ne ntakra ena ma ne yekase ma ne ho yefe omu fidi omu wo yekaso omu de sayade a enya de a cheze wo baji wonu ma chinye kura enu nti ko 21st canteen studio 7 am pepepe bono na aye ready en kind of me market video den mu Kumasi Esho overseas Ultra Radio 21st clinic Kwasmini Kumasi ehwa overseas wonu so enie and Kadome market have you do then one more Sunyani Tachima go se hwefre 0540 311 311 0540 311 311 na just 21st clinic no wo ye siatica expert mama say hini fa na nkoda no wo me ba cha mo abodom ho wo wo ho ana wo wo be ma ne ho me ba cha mo wo se me ne wo ne ma no na me ne ma ne de mienu wo me ho na mienu so wo ne ho oh okay say hini fa na wo wakobo wo say me wo sister Akoma fie okay say wo pesa de ne yanya fa ma ho say me ne ntena biem say anhwe aboy na obekume enti no me so me kwa ma bre pa obefa me no nsi dan na fudie na afo madua banche ne molo ba ne ade Akoma FM enti no mfa me mpra de nso ma me so onya me ho ade Akoma FM na me nkom baabi okay enti onya ne ho ade wodi hweye ma me hwe ne nsa ho atiefo ade na ayikwakuta wi awo yesa wadum wo phone no na nso wodi wo pa abomode aneko bema fa ho koma police forces ya because okosoro ba form ye bechew ukosoro ba form ye bechew na menye hwe so se wusika ne manso abodoma police for no wo mu hia wusika twetwepo no wo mu hia because ban sika no wo mu tu wo mu kwaje no eso wo mo ensamunu ti na wo mu wo ho enu tu sika no enso police for di no e wo bi o anima mato police for untumi nto police for wo ya dan ye bechew agise wo wo do ho koma wo mo wonu ya baabi no obeka cho se bra mekunu aburo mesaya owonuama do say Akoma FM enuama nine me ba jan wonuama na wonuya baba no odane nachi te sade da TV so Facebook live YouTube live eda so ana o se bra mekunu a be ma me ne tia me ne hwe mpra wanya me ho ade na aburo me yaye mesaya kwakuta wi aka ba dai kwakuta wie enka wo ba ye dan sabe makro no ye wonu ba ne sa ne ka ba ye ne dai eye Isharaba Center one of the best man capsules aba BEST best man capsules bema wo be gina wo nan so na wo bu adwuma nika eye best man capsules eno na abenom wo sori wo ho den so de boss 1 minute 2 minutes wo dwun so nkuruma wo timi se wo ye mre bompem bema sa no ho ahyi wo che krafo toma prostate cancer too free wo wanya cancer wo bemen cancer wo sabe wo hwe mu gonorrhea syphilis de wunya ye best man capsules tutumrika manama to na mansa enka wo de bia na wo so yo ba wutumi sampa wo okunu ne mama yom ekofom bomode ane kwato best man capsules ne bi na ewrap ho kama na fire president na fa kwama be ma no wo bie ne wo hu na ni baje daniel ba habne kolinak misty ubenya best man capsules ne bi for Isharaba Center wo de ba ye wo suhum Hansa Street for one e was 0208 288099 0208
8099 and 0244 966043 0244 966043 Dufie Maa Akos bese mi gina ho Dufie ube asem wodi obe bese mi gina ho won pese obe David asem wo ye tena se enye yi me tena se na me kasa kora hwe a emma Yeshu obey na 15 years onye ne ho ade na wo se okwan ma me ne so pese wajai wajai oso wajai se de ya eto de bia ya mente ma ni biase for 15 good years se bia nya de woni be ma atena na be ma no wanye ho de di kan no wanfa ni die krampo amma wo wanfa ni die ama abusua na watena se watumi ni wada san abu ni pama akoma kwani na wonsia 15 years ma share the picture wa ha me ho papa ti na me sini jono oba pa na otiso ne company ni pedia odijina ho na ne watena ho ama yatumi asiba mo saa benka chachi abruwa 15 good years the hammer boat bi ehwo ba no dia potin no de ma wo pieto amamo etiefo be share Facebook sisi abra be chama me otiso yi na se de ositie na ositie yi whatever for 15 good years 15 years ne concert apoli fe what na for 15 good years wa ho fe we wa tumi ama when you know David anya ho ade what na se abie wo ne mama ne wada de wadu awu ensia makoma kunsia pieto keke kro tobre won be ma sese ono ko na obaji ni pieto na be ma be no eti woni ne tena afi ba ko afi mienu a wo ba panyina nya mfie dum ba ko no eti se bia nya adoma me de adwene na ne tirim wa anyine ho hu ne se da bi o dia koso na wose me nya abotre na me ankasa me pebra bi bofa ma me ho na ene me ne be mate na sa me nya adwuma e bi obekọ beba ne kire bi na ne de enso asai e ba ne sa de na me ye what na sesa de woni ne kasa nyina sa de me ti wode enkola ni ti dia enkola ni ti dia woni obi obawi ase onso wa me woda na so so wodi ye wodi enkola ni ti won kasa wo ba won kasa wo de kura ba enkola ni tumi ma won chen e de ekunu tantan ne odofo be no e de ekunu be no okunu da ben woni wo busua ni hweye omu abusuan nka ho pieto kura otomo anu asabeje entuma wawore 15 good years gutantuma mienu na sebi wankasa na wote aye ho bisa osese sebi enya do ensuo aisota na wote kire so apampema enka neska se ne wanya wakodo kokuado wado afu adua moroba adua ho ahwane nyina na hefa na de wakọ akosi asese obetena sese de afede ompani bi enkura na wen enkura na wodi enkura ni ti 50 enfie dunum enkura na hefa ya wo so uja eti wo ba kusan akọ ne nsapan saa enti sebi enya do maame fefefa wo da TV so na senka wonya abotre tena sese da bi se de edu be ma meye me ho ade bi ne mfa me nkofia enka sa mrenka wo so ni woni padua ade te ne nie unya fishe 40 kwa menya hwese wanya ne to nyina fa ne to makra ne to ma horo ne sen what na sesa ama be ma siba okọ no wabohede na chipa na chi bremo ya be mo ya abuse na wo siba mo anu ko adwuma ba wasan be browa na ne nyina mu no ma me ntumi sabia nyado wantumi anye ne se e wo se me ankasa me tweme ho kakra eti de obebo bebre aye bo no wa afidie su ya ma wo monte yanko mami ntina se ne yanko nansa ene tena se se 15 de yanka watwa wi no tena se ne wonko ansa e de poti no ya ma wati a wodi gina yi so hwe de wati a ho na ye se nipa ya betumi asan be ka ho ato se da ho na wona wona no se bie wo nem na ne da na e ufili wo bua wona na obua onsan no meda onsan no mebeda wo bua onsan ne wona ona meda na no wo ba wo opa wo chawo na wodi ache no wona wada na se da bi to bo ma mbisa me question nwi asa wa ya no so wona beda wo pa che apataw ansa wona wada na nze kro no me ko ye no oba me nche na me se me mpene na de ode ye me nso me ye nipa se be me ye nipa o ka je me se wa ye adwuma bi na oje obema me wa me na me se wa me le na wodi be kuro so me mpene je no nti o se me de me ho kame no ti amanfo asin a bia me ho am de kame ni nti na me ne kasa na ne buafo ana wo boro me no mama ori kwabra na dise mi jira na kafefe capsules ba mo dia ma won sanka bi na wo dia no nombi na wo wonim kafefe de he yadremu a nti wo body kafefe na won ma jiso talala syphilis beko gonorrhea beko oba enka wo koso kumanum wo manfo de gi ade yi na wo dia wote wona kankan na ade sai ade wo ya sai mo enu nti ba mo dia ma sanka kafefe capsules ne bi wo sisi na ye wo ya oba ko fichira wote
ya mfichi kono ensisi so eniema hudo pi meso ma usanka kafefe akoso yakumani mu no eho jensere pagye mpataku wonya kafefe capsules ne bema wobula matale no untimu sade ya chiade sai ya no ehi ensuo bi fra no ba bomode a emu ayemre ayese kambu sauce enu nti wodi simu anako ma usanka kafefe talala danie ba kwale no friend men seba apidan kinso konkran smart ebo bo asese wa eba mampo jodas mas awokono owusko bi e wo for Harriet e was 0207 183819 0207 183819 wo koto kafefe hwemu sa capsule no ya twa kafefe wo ho kafefe na wagime so sa talala shane so ema me awie seti ime e time aba mesha ya de brato ya de ne so malaria no wonum na ato wontumi ne de honam ya no ya de brato ya de ne so nyina ne se wo benem time aba mesha ba ne se ya de no etopia fajan KJ ba capsules so ne ya shane so ebisi immune system no enam san ya de bia so KJ ba capsules etutu ase deku time aba mesha ne KJ ba capsules ko mroma bi jana osaton so na akwajansen kwale na ka ba dani eba Mr PFA have me ozone scammers apidan chemical ne eba shop bia mu benya bi for 0244 417 0244 417 669 Mr. Mawade no enwu wawade no ema ne nwu ema watafo enya wate wokọ awade no be fie dunie efie numnie efie dunumnie efie duno efie duasa na so awo abot se de fifra bo abode nchem ya wade ne de ehyensu ase no ema wabemu mu ema reho wonye boni ne be ma wo so nya krawa enu nti bomode na ko Jagris Fertility and Natural Health Clinic yese yade bi asie ni padua ne mo se eye wo ba ne ma na be ma ne mo enu na aye osi akwan de amankoda no a wo ba wutumi emfa yefuno no bomode na ko Jagris Fertility and Natural Health Clinic ye betutu yade ni nyina ase ade afi ho be me emfa hya wo yire sa wo yire na enwo so wo nsa ene wo yire nyina nto basakomu na monko Jagris Fertility and Natural Health Clinic na yentutu ase ma ovarian cyst then a bit say polycystic diamond cyst and have a fibroid no yetu ase be mo de boss 1 minute 2 minutes no adwo so nkruma won kwamwa e wo fam ye nemu san ye de ye wo lab wo diabetes stroke awuntutuo bomode na fabra wo wudi oni wode ni nyina ne samo be ya sotie ne makọ Jagris wo mo kọ ho no ene ema esu won mo fie na yadura ye be mo aduro eye mpaibo a ene na jai ye de agiremu de ma ho esase ye je hunhu mu asem nso de ne abon pai dwode kosi fiada na Jagris Fertility and Natural Clinic ye adwuma adwode ba na wotwempa mu na wotwe pepepe 8 am ne apo anwumre no num 5 pm memne da ye ba 8 am ne apo 2 pm komase kronma bohia ye ne adonko factory hwe ne mu enkadenta SDA takraze bancha se sawmill Mesa Street 1 ye wo for 0543 009445 0543 009445 and 0243 40 83 Jagris Home of Babies mama dia na fa wani eche wosisia na onsoko na kwaja ya 3P garlic mixture no Pure Natural and the 3P garlic mixture 100% garlic extract near the natural plant juice ye dia wono e bibidra yan fancy jaso ne yan fancy yan ka ye chichi mu a eno se ye de go bottle mu a eno ye tom bibre ya kroche eno nti so pa bibidro dia e ye 3P garlic mixture wo bia no baako no wo pentu adu anom de aka ho enye manum na medwa wo de bomode na kotobi na abehunu de mekan bisu immune system no high blood pressure wo menstrual pains and a high sugar level when I was anxiety why kasedodo and you dey the stroke and shewa wo fu na ayekase and stress odwonso a no ayase ayo odwonso tentem ma sanka 3P garlic mixture no daniel ba Mr. ba kwale na ka ba Pidank Angelos Frepi work natural re ya wo de 3P garlic mixture ba ebibidro mu hompam je ne 0248 928824 0248 928824 Nama was sanka 3P garlic mixture ni bi Alaska Star Enterprise original wallpapers papa efie no media makachro mesesa wallpaper ya efe ayo original design ne kanas no ejira mu a mentumi nya ba bia meka afode ama wo se eno no wo benya de ye original dabi baby me say you original Alaska Star Enterprise ko ne kwaje original wallpapers ne bi enfie koto pepe na de tia na tia ensua brobo Mrs. Anoche Plaza wo Ben Prudential Plaza wadum for Alaska Sesia wo 0554 114878 0554
4878 na ansa ye betwe ho aba no etefo baby bia wo bia no bomode anabra ye the video bi ato so sese a wo reba ho video ye de dua eseye maami hey ano oden Self Solutions Limited was a bomode anabra sese ye madwuma we ye carpenter steel bender baker. There's a wo pastry CB, restaurant worker, graphic designer, IT professionals. Mr. Wada Bomodi Assassino, South Solutions Limited, was here Quenyano Abawo, Romania, Sasso and Ukraine, that's Republic, and young just a year page for 300. And we to become an amotinako. Na me yen my yon men yan and Namasha back on one quantum. Wo back where you fanny pano every Yadamo Konoma Yajuma. Nelson training opportunity a PMU Ewo Europe to Mecanabra South Solutions Limited. Yadube to Kwama Swakwa Yajuma. Frayan was 0507 835 685 0507 835 685. Wo fresh say ya beboa na chesa SARS or the wo akọ na nso atimi akọ akwanya adwuma ne bia ya Charistic Ventures Zahara enupa no wonom de aba ya de Zahara mechane na G capsules and ya de aba Zahara man capsules ewo ho hidi aba mesha so ebia ya de aba na wo pedre tu na mu san ya de ase deku ekwa ensa ma bio ede pra ya pra ene mu san ya de achia ya Zahara mechane na G capsules no wo de wo fa G capsules mienu no wo bu Zahara mechane 3 cups na de anu G capsules no ekoto ni peduane mu a gonorrhea syphilis bema ya wa ya se bema chese ekrogu ba ho ekrogu bema ho ene wo niema obam ni nyina ebefiri wo de ama ho ama wade ho wo mu di Zahara mechane na G capsules no wadanse edonso eno ntima sanka bi Zahara man capsules wo nuanya aphrodisiac we de esaya de wo ne pedua no emo na ma bema wo gya wo na so abodwuma de discover fie de aduane sitable so ne de ni gye so bampa so no Zahara man capsules bema wo sorry reduce so no pa mienu anwumemienu bra wadi de awie hidi eba mechane de meso wonya diabetes ya bamode an ne mento nchia na koto hidi eba mechane bi nenom sa diabetes no wanwe so nyina anto amu a am wonsi dada mo typhoid and malaria balance of blood pressure perfectly Charistic Ventures enupa Zahara mechane na G capsules hidi eba mesha ena fen so Zahara capsules wo kan she drugstore and herbal pharmacy chemical shop biamo for 0246 348334 0246 348334 and 0248 569335 0248 569335 ye twa ye ho ni yaje enkrato na no entokwa pupo ya ebesi ha sei no eno ene de video no eto so ede amo ahwe Srana Yesu ba na adom renadu nyamia so ndwen kan efo mi twam na mi preachi a entokwa mo kunu nyina manitua mo hawo eto atwa ene se nyankopon enam Dani Herbal Center so akofa Dani Natural Herbal Capsule so mo hwe we aye for male vitality emma wo ye bemma mu we so ye Dani Herbal Ointment we aye for body and joint pain se nyame ya adom a Sunday mo mama ba for ye otifi habi obakofo nko a aduane odi no ene mo wa ha nyamia so de jodi na minim mi amedi wa da asemo dani ma menya malaria no dani ma heba mixer eno ene boa me na mum ye malaria test chance oso wa yade na onim me sa me ho yade wie no na me timi didi timeje dani to eno ana mo manum atoso a wo hwe de meti wi ubedidi
nsɛm dwumadie no no an yegusa yɛde ɛma wo no ye maame Janet Nyako na nsɛm a yɛka yɛ wɔ ne kwakuta wia settle ne phone on so ye ebia na wo so wo problem eti say be ma ne de wada ne punching bag enso onye wo ho ade snap just apetashi kura no wo fa bi nkoma wo busuafo na so wo treat te say wo no ne yamuba wa ye wo te sa koa Bomodiana na efa wasam ne bra komemu nsam dwumade so ye waskwa komase askwa ye ne mo no ene di ehwe ne mu komase askwa ye ne mo ene di ehwe ne mu bomodia efa wasam ne bra ne yetraso ne ani akire na baabi bia da woni pakro ne hye bia ne ye beyi no edu no apie ebia na wo ba na wafom kwan wo be friend 020 3933582 020 3933 582 wofra ye bachira wo ekwan yemra na yemra second story ne so ye ne aba emedi komo aba Pacho miti aba menti wonka o Pacho aba wiai ewie boko memfa nse abaye mfie numni me kunu o wale me me tam o wale me kwa na me ya da misha inti me ni obi oye den oye ho ade no be me hia ase me papa na me maame omu ni ma akoma blama no na meti awole yi hu awole a me wole ni tebia ni bo ma bla bom me ni na wu nkwala nu no onche omu ina agu me so na me hwe omu otiwe oni me school ankwala ne ko mia na me ble na me di ye adwuma na me di hwe nkwala ai Mejuma me ye ni se meton oblayo obia nim se oblayo na me ye den meton obia wowen me na me kumase amanfan no obia nim se oblayo efa kumase hene fa papa cho me di se adehima okay adehima na me di ba me di si nti me wo hwa na oba ka che me de aba sisi amepele me bobo na hwankwalai na me se obia awad iya dem mabobo na me hwankwalai wala mpam ipamanka mfie numni eje mu esiwo da bi wanka ne ye ma ye hunu oje wu mu si wokro henefa okwawale wakwawale onye obati enti start free ho eyeden na woni be mate no obeja ho no akwaware ewo no yenim enti start free ho ede na woni be ma ne tena ye ware wu a na wusa ya de oye ho ade kra wa ehunu o ware wu fie sen mo kwotena fie de ne si ye woja ho kwaware ba fo from ye hunu baba chom fie no de wal medium mesro mi hu na wusa na mi shanti mi hu kwotena fie de ne si ye ya kwotena fie onye me bone mesu me ya ne bone na me de nyi me ba panyin afi de me ba panyin na me de nyi me no me ba panyin na me nyi me afi de no onkasa me hu nti me bedidi amamaame me beye bibi amamaame na ohwa me ye ho na odi achepa ba lo opa me chew odi achepa ba se odi ba se opa me chew so wa ye ne den se da membere na onye mo wo ye na me wa ahochirim o wa ahochirim nti na onkasa me ho na oba na okokro ma na eja me san yeso makole na onye makati na biem afi do onye makati na biem a ayaya bedia bo wa aka for bayi na wa aka for bayi atiti akofa bayi kwa for bayi osesama say oka for bayi anu we je na wa say aka for yi ni mu da kokra mpo me yiku ne kokwin ma nya asem ketewa iwodogo na ya ka na ye twa so nti me ja ba ko me sister ho e wo ye kurom asisi a wote wo nti na me de 5 no ye na 9 no omo wa me nchen wo ha me hwe omo onim de wi a ye to aduane maba onim de wi a ye hwaba me kwa na ye ma tete we mi tuwa me ye de me bo me bla na obaye aba mesro sisi am pese mbobo ne ye hwe nkwalai eno no okọ hene fa wo okwa ne yele ho ne yele ban wa wale se minim se wo na ya na wa wale wasan wale foforo enti wo ye den wo ko ne ho okọ ne ho ne minim di oni eyi ne omo ye de esi omo ntema osan ye de oba me ho tiwaso eno oba me ho na odi achepa ye de eba ye na mesumi ye de meje ne tena we ye ho na madamfo bi baka tell me say aba wukuri si memba kan kire opa wo cho de esi bi afacha no na sisi a wo ye adwuma we ni kulom nti opa cho adwuma no so ye wo mbe ne da chinti na o ye den o ye adwuma no nti o sro
lo ya abasu kwaji bi ma no na ofanye adwuma no na me say obi aye menini me ne yete aye ntami ya fan e mo aweja machi di awaye den wakwa wale no sisa me kwaji sika ma no na se wentu ya na abaye me so asema ana nti saa de me ye den menje na madamfo ni me kasa ya na me kwaji sika na me de ma no me kwaji sika ma se sika ni sha Akoma FM ti me pa madamfo ba ku no kwaji bi sunya den enka no ho na me ka che madamfo ba ku no no so ye den o sister ba wo hu denti makwa akwaja ama na wukumi niminu wo na me ye den minimu ti makwa akwaja ama no na okwaje de ye den o de ma no avide boy yi kroya me frana no mabize me frana no mabize eda ma frana amenya no su na odidi matam aba da wo aboda ma na wo wagimi wo fra me akwahi himfa na wo de me kọ na mi sanse nti wo nim se enda bena me fro aka asema me ye de me ka kire wa na ada na wo yesa oni minini mienu phone su ya asam ketewa na esa me ye de o ka ati me phone afi de me fa na odimi no me na aye na akoto na mabize na ada na boy yo yesa ende ni kwanya mieni ma Akoma FM bla me bla wa aso ase no ya asam ketewa Akoma FM look ba kuna madamfo no kwaji ya no omo ba meso a omo ba meso enim kan yo anadwu na amada no na omo bo mu punu tu gate na ato omo ba je omo sika na so omo pa na mesori ade omo de ba jame waso ase no no bia de ni dem kura na waso no bia de ni dem ma na waso atiti bi nya to me nya yi de waso ase e fa no kwabena fo what say bapa cho wa aluminium say hen what say sisa aluminium no oti alumina ho no oti bapa cho wa okay be ma no ne no wo say wo ekwan be so no fa so odinya wo ma ye hunu ekwan yo fa so odinya wo ne wo te say oyere ekwan be no fa so odinya wo wo sanade no wo ye ba obesi mesi wa wo fie nti ba yo nyima wo me be panyin de o de nyama blam enyama ese onya akwala bramani oba wa ye de brani no de ye den o de bram enti won kura bremu na be ma no be si wosiwa mepa ochewa se wunyini ya wo be wa wo mepa ochewa enti wunya fie be se du nine no na be ma no be ye obefa wo nyo enti wonu ne kwata the age of 14 years mepa ochewa me yiniti na be ye mfi be ye bi mfi be sen mienu no start say o yes anwoma obefa wo ko ne fie no fie mienu no start say o yes enyemane ma be na no wo ye na bi ti say o pramba asam na de biam bi ti say onyi suban ni suban ni say yes ya kaso obi ni suban ya eno na ti say one o ye ma asam two na bibi ti say duabo wo nanum ana me kasa no na odomeme December no keka che so odome bi o tumi ka chemsa wo aba wo nye ye da kosi time a wo de bewu wo aba wo bable no keka sa ansemi de ye de Akoma FM o pa che o da bi mo woni ne wo masen meni na wo 5 enum na woni ne tie no wo se wakofa ompra ena wo ja wo ho otu free wo nchen no ono na tie no wakofa asaba ento wakofa oba no otu free wo nchen ena ono oba no kwatra ye woni oba no kwatra efie san mopacho yini tina beye mfie beye nnum oba no tra efie nnum e wo henefa mopacho tom eno so wo hen mopacho wo ye kuro ni nche mum kuro mu minim ho mopacho ye fidogo okay enti ono oba na kwata bra wo ja wo ho ene ba fofo kwata wo ma wo abusuafo asete ana wo abusuafo asete se mekuru no he say dia onya mi o na so wapakere niema no oba fofo na tie mopacho ebusuafo wote ge no akafanin oye mubusuani mi wu akata meda so sa akata no ana woni so baye de e beda so wu akata wo beda so sa akata no ana girl so baye de e beda so eye wo busu ani sa wo ma me nua ba na wo ye wo de dabi oye enua ye fanse enua fu ebusua na no onim so onua no onim na me nkofo mo frɛ no ka che ne se girl na wakofa no wo tom no oye mi busuani nta wo no oye de onjai ono oni ni ba nto onja sa wole no no mi amene no won kwala no oye de on wale me
no ono so se wo mpene okay me mpe a me yɛ de me nkɔ na ebusuafo no etena ase na me ka che o mo se me a oni ma wo no ese me na oyɛ de o wale me onu kwa se obi a wonne ne wo ye no oyɛ de o wale onu na me nkwala no me ja no a o ja me ankwala no wa na me din yɛ de me din ne kɔ wale omo okay enti fienum na be ma no ne sa wo busuani ba no no oba no so no onim se me pa che no onim pa onim pa sa ne sister kunu ene one ne tie no me pa che wa but one pemwa dabi ene one be ma ne tie fienum okay enti fienum no be ma no koye no e bia wo no ma no send usika no hwem kakra me pa che obi mba kura bimba de no na wo hwem kura sa be na okotu kotena wa wunua ne ho no ne no twempra no na wano wo masen Mopocho no yima wo 4 no wo 4 na ntafo no mba okay wa share omo Mopocho dabi wo ko 5 years wan send wo muskada Mopocho dabi kano kura Mopocho dabi enti se den na wo hwem kura no nyina Mopocho obla yo na me ye na me de show na de show enti oba ye no di asem no obeka ya efie no machi wo san je no so ba ye ode achapa na ye na e ba ye so ye dan no so asra me opese oboboam na ye hwa nkwala no na wo kotra wo ba foforo so efie no ne de wa hunu so obehwe ne ba adan wa misa no Akoma FM me bi sa ni se wo pa me anka we nja me ensi wo na wa akwato oba foforo nche mfie num ni sisi ade afidi ade na panyin fam ni o mo ti o mo ka se o aba wa ye wukunu sa wa kwa aba na o si gina ginu na me ye de me gine tena wo je ne tena me pocho wa ana woni ni kotena ne fie me pocho obati mi fie o da na ma ha no ho na obati wo kono no han sai dan no me pocho da bi wo koy na kwa han sai dan me pocho wa wodi obra yo no a wodi hwa nkora nan no enda kwa han dan me pocho wa ene ono ko boss sabia nya do mo fa ncheme na ko hwebra no a wo che ensi ne yie no oba ye no ena wo sa je ne tra wo de oba wo je ne tra wo de me pocho wa empene fomo fa ncheme biem sabe na wonya kwete ye ni ensre mani abre na wonya bi ni ana me ami wadi abrama na odi aye madwene wodi aye wadi aye forget Akoma FM me wodi odi aye me na wonya bi ni 5 years wo ko e wan send o kapre obra yo no a wodi ahwe nkora nan no a wodi bia ko han dai no enumu na be ma ne sa be dai wo san no be dai me pocho wa obetenem me pocho wa wono wo dai me pocho wa wo be fa wo sa dai pocho wa Akoma FM okay nti wo be fa wo sa dai no wono wonyem ya hu me pocho wa ana mo wo de bai wa ni manyim na si oba ye obaji lo yiti ande ma wa anyim anyim na ne ntafo no bai ntafo nde ne ma wo mu dada enti wo kono no wo ntafo no me pocho wa ana wo kono anya obeto omu na omu nyina wo menchen ha sisi akọ na omu ho bai omu ko school ntem afọ mu am enti ntafo no nye be ma na ma oya brama namba ensem na akaka no sa wo se be ma ne kono wo ma nan ne ntafo ne ma wo ba ye no asa da bi okọ wa ne yire ba ku no ne yire ba ku no okọ wa ni wo tuwa mu no Akoma FM na ntafo ne mba ye nto ware ma san enti sisi ade oni ni ti kan wa oni na awu mienu kan wa wale ma mienu aha asam na ameka sa na ti tinye oba ba ko no ware no me pocho da bi we kan wa ma mienu sisi ade oni na awu mienu na sisi onu akwatena ni nchenya on fi mi de ehu isbomode na fra kwabena forma me na ye ne ni nkomo nhwasa de obayi ka no kre ana no sonso ma na yi obayi wo mu ade wo fie wanya ne niema yi a eno so ye behunu timesen wo de lo na wo me tua kama me lo no oba ense na ogema no me pa cho me de ne 25 million na madam fu ne de ne so 12 million intimesen na kan me ni ahuto bia intimesen na o me tua sa kan ma me na me wo me want me o ma just akale mame na me want me what you learn if you say ne ma ba e be ye fie miensa ne enti wo ji 25 million ne man wadan for so ji say man no na ba dan flu so ji 12 million de man no wo so de kwa ya dwuma ben o so de kwato machine ben de kopu ne bi chira ye mame wo de kopu o ya ho no nyum de akwa dan ya de kopu ye krom o mo de kopu epu na omo de ko okay nto so de kotobi ono awa no bo nto de kotobi na o de ade o de aka ho okay na no okoto ne watere na de aye adwuma na wo to kwa ya kodi krom
owo ye kroma okoye se eduma no wo ha okay na wotwe so a na wa ye den wa san ni sika na ye den amame na me di etua sa na oka kire me nti ogema no de ne si ye nti me di ma ni loan so kwaja na wotwe na wa start se wo ye den wo tua nti na wotwe ni so ye no na me frɛ no me frɛ no wa fa no aga se ni no ba ka ho na ye frɛ no a wa amfa Akoma FM me pra bo sade ye na ekotua etu asu be ye mienu ono so saa wa amfa na echen so na me ye de me kotua ba ko na wotwe na me san frɛ no me frɛ na o start se wo di matam wo akwaji loan di no odi watam odi matam ba den wo frɛ me akwanye wo abodam wo agimi wo di me kwahe a wo frɛ me na me sense nti enda bna wo ni me di adikonti a me ye den me frɛ ka ti mi phone de mi hu ya so de mi phone akoto na mabize ebra waji loan no okoye no baby owo no de na okoye wo ho baby owo no o to so mi ensan na wentua no me fo ka wo se waji sika no de akwa ware ba afoforo hello yeah gwabra phone e but yo ye ma wa hakoko de Boko. Yada say me pacho unim aba. But yo aba say okay aba say wama no akwaje bosia de ama wo. Woje bosia ni wie ye no otilon. Wadwa ne ko edi sika no akwaye ba foforo ho de a akafo otwe ne sesia nukre be na wom. Ayo mpacho ni ko ma de abere me wife. Na me ye edwuma bi on fanche ha. Eyo mo che me fa na me se to bi se bi aga fa machine. E me ba me so on pa bi se we bi se ni bi amam. Existe bi na oji bi se ni bi nam. Na me ka so me di ye. Skan ka di abana nche. Nje me hwe da banka di skan ba na me ga kai ma da agro me di ya na. Me yi ya na me san ka ba. Shi afi na mo fo ka kwa ba di. Akoma FM okay me ba ekwaye tokwa bebre miwra wo de gina so ma me na me producer ne won ka sesima na ye wi a ye ne woto aye nkomo twetwe ne so na pom te sai ye nkwai yo we de awie ye bechia atiefo nyina efri ba heba center ya so ye ana ye duru ha yi ye ka ba heba center na ye enkase enumpe ene ayaresa entina ba heba center ewo ho abre nyina transise ya ne ye pese ye de number no ema wo na afa bibi e beto ewo nkasem ana woni paduam no watimi afre doctor na wo de to nanimu a wo so watimi aba no aba beje wa yaresa etimi pa cha ba heba center ye number no eye 0244 08 34 82 0244 08 Akoma FM 82 and yes I was 0244 988 004 0244 988 004 0272 50 0012 pacho ye wo atonso agogo government hospital no ni chemo ye mfutukwa wo de ofa so abra wanim tentenso obo wanim tentenso ababa beto ye signboard kese dan na wo no na ye ban heba center ana afi so temanso ye bia bi wo committee 16 lashibi ai bemba west club anaba west city mesrawo dane da nyina ya na enkrofo busa se ban heba center ye adwuma dabai ne dabai me pacho ban heba center eda edidi dwuma eye eda dwoada ekopem ne memenda ebo anopa no nso a ane ahye ayaresa ase nti oba obeba beto yen ebo no nsi Akoma FM afiri ho je nti adane da nyina ya ne ye ba ye sefa number no ne se enam se bibi betimi ato o ka se betimi ebu betimi anya akwanhia wunya ase kwasi adakura na asem na to a ofre number na emergency doctor beba no abehwew amanka se ne ho aka no nyame aboa amana to a nti sa na tie afa me ka se ye bedi bro nya no no Christmas edu edi kwa sa wo de yare etena ho edzade ko afefufrum emwa nti doctor baase yen kan kire wo se wonka se na da bia etutu nka se mu yare na wanya no for di che ba heba center na wo de wani kire ba heba center wo beba benya ofa ahudi na beba benya ahoto dane da nyina ne ya ne nipa bebre hunu se e bia ne nipa duam eye ne ya
ɛna ɛkyerɛ sɛ wɔwɔ nkasɛmu yare wɔni nkasɛmu yare nim sɛ ebia ne kasɛ no ɛyɛ ne ya na ɛkyerɛ sɛ wɔwɔ nkasɛmu yare daabi dane da nyinaa no deɛ wɔsɛ ohunu ne sɛ enipadua no yare no ɛnɔma ɛwɔ sɛ ɛboa nipadua ɛma nipadua no enya Akoma FM sɛ efiri mu a na afei adane asɛm bebree enti dane da nyinaa deɛ yɛ ana yɛ ka ne sɛ abere bia no sɛ deɛ yɛ a wobɛhunu sɛ yare ana aba onipadua mu no nti ɛwɔ sɛ Akoma FM yankoi Bible center no enti sɛ deɛ bɛyɛ a wobɛhu nipadua no wobɛhunu sɛ yare asomasi ɛna ɛha wɔ nanso wontimi hunu no ɛno nti na Bible center yɛ wɔ hɔ enti yɛsrɛ wo sɛ wote bibi wɔ nipadua nim ebi adane dan nyina wobɛnante no wabrɛ afei wopagya adeɛ kakra no wabrɛ ɛnoma bebree bɛda adi wɔ nipadua mu a mesrɛ wo ɛnkɔ ne nkɔtɔ aduro bi nom ɛnkɔ ne nkɔka sɛ o aduro wei na ɛbɛboa me da bi fo ani kyerɛ Bible center yɛwɔ atonsu ago because nkasɛmu yare ne dɔɔso nti ebi a na ɛnu bi na ɛyɛ wɔ ɛna ɛma nsunsuasoɔ saa aba enti wode w'ani kyerɛ Bible center doctor bɛhwɛ wo wɔhwɛ wo de machine afidie kan ɛbɛhwɛ wo na afei yare ko a aka ne ho a ama saa ɛnoma no ɛda adi wɔ nipadua mu no atimi afiri wo so na afei wo ho atɔ no wama waduro enti saa na yɛsrɛ wo sɛ fo ani kyerɛ Bible center ɛwɔ atonsu agogo na yare bi a ɛne wodi asie yare bi a ɛdi wonya no wobɛba na wasa ho yare afei obi wɔ hɔ a ebi a wanya nkwanhyia ama ne nan mu abu ana ne nsamu ofiri da so na ate ahwe ana sɛ car ana moto ɛna de na hwe wɔ ama ne nkasɛ ɛho aka ana sɛ mu abuo mesrɛ Bible center nkwa ne bia yɛde aban nkwa ne to akasɛ ebi ni baabi abiem gye sɛ wode wani kyerɛ Bible center enti wo nan mu ana wo nsamu na abuo na pɛsɛ kasɛ ne to a mesrɛ wadaroma ɛmfo ani nkyerɛ baabi a fo ani kyerɛ Bible center a yɛwɔ atonsu agogo government hospital no ne nkyɛmu no oba wo nan na kasɛ na emu abuo no yɛde aban bɛto so ama kasɛ no nansa akyi kasɛ na toa ama ho atɔ ama wo nso watimi akɔyɛ wadwuma me kasɛ obi wɔ hɔ ada ne dan nyina sisi yare edi ne nya mesrɛ sisi yare yɛ ade a ɛba wo so a ɛyɛ na mesrɛ memfa sisi yare we ɛntra so ɛnsa mfa nwura 2022 mesrɛ sɛ sisi yare na da bia wo kompreni da bia wo de to nwom misisi no ɛno a ne bɛkume no da bi enku tworo sem ba bie no a nyankopɔn atworo sɛ sisi yare mfa Ghana ni mfa ba bia da bi ɛyɛ yare ana abɛtra wo so enti na Bible center yetu anamo yaba Akoma FM sɛ sisi yare na edi unya no sisi na emu twe ono sisi na wuntimi mfa anya hwe no wo tena se agye se obi na so wo nsa no mesrɛ fani nyina afo ani kyerɛ Bible center na bra bɛgye wa yare sa yɛde aban ko na edi dwuma oba aban no yɛde bi bɛto sisi ne so ama afɛ obehu se sisi no ya wo na ewo mu no sisi na ya oya no kyia na sisi ne kyia hwe baabi no bo za afɛ de wa straight kama na ho atɔ ɛnu nti ne yɛfrɛ Bible center echamfo ba yɛsenyare wa nyina bedwane afɛ obi wɔ hɔ a dani dan nyina ne spinal cord wanya nkwanhyia ama n'akyi kasɛ no brɛmon ɛho aka ohunu amane ɛwɔ n'akyi mesrɛw sɛ amane bi na ato ɛwɔ wakyi kasɛ so a mesrɛw ɛnkɔm yɛmfa bibia nkɔyɛ operation fi sɛ wakyi kasɛ sɛ ho ka ne dedade a na bibi kɔhyɛ a ahode ne wɔ nipaduam no ɛyɛ 100 a ate aba 50 ɛnna no ɛyɛ 100 ne kora na ade bɔ ho sɛ na ate aba ne nyinaa akyiri no sɛ ɛyɛ wa ɛnam sɛ Bible center nyankopɔn adom ne nimdeɛ kɛseɛ ɛde aban aka ne ho nti oba wo spinal cord wa chika se na ohawa ba ho no Dr. Ba e de aban ebeto wo spinal cord no so ye de aban toto so a obehu se ya kyekera ma okama nansa echi ekɔ no obehu se afi kasa na ohawo ne amane bi a ho no na afi eye adwuma na yare bi afiri ho na afi ho atɔ na afi waba normal na afi anadwo na enkrofo kɔ kete so a ye da ye so da ye pa no a wusi kete so no na ni nyina wagyae na ho atɔ afi obi wo ho a kotoye yare e na edi ninya kotoje yare ha no kotoje yare tete no dani dan nyina no osore a no obobna me se wote abrosa so nso kotoje yare Akoma mesro ma me papa wutie me ukotojo na nsu abegyina mu no ukotojo na ekeka gogoro no ukotojo na etutu no a wunya baabi emfa no ebi ana wutifie na wo ka se amade machini baabi bebre me de me ho ntome daabi wonte ba center nka adanse ekoso wo ba center enti mesew awia wutie me a mesew sa ubetu amerika ubema ona na bia fa ka ama wo no ba ba center uba bedru ba center kotoje yare na atra wo so ankrofo antimi ansa no uba ba center ye besa nanso ade a ye desa eya haban
oba bete aban na to kotodwe no so se kotodwe na honhono se kotodwe ne keka se kotodwe ne yedede se kotodwe ne mututu no ni nyina no ye de aban beka ama yare bia wo kotodwe no mu wa firi mu na afa bra bona wo bo ne da bia wo kotodwe no na afa bro nya watimi de ahempa bo atenten watimi de anante na so de adi ahusie enu nti na Bible center ya ba se afi we de ye mu obi emfa yare ko enti fo ani kire Bible center na kotodwe na ha wo no brabeje ho ayaresa da ne da nyina obi ho ha ne nsa eya na ye titiriti ne nan ne nsa nyina mesra wo sa wo nsa na ona eye titiriti a wadaroma fo ni kire Bible center e ma na nyansa e na ye titiriti ne wutimi nante o sabre na wo so wo do ani kire Bible center na wutira nye na da ne stroke a jesi e fa dropping ane ye de watum na no nso adane asem foforo enti de ye wo nsa bi ama na ye titiriti no wadaroma anu ye o Bible center a ye wa to nso ago fo ni kire ho na brabeje wa ayaresa mesra wo je number ibiem na Santo aso Bible center your number no eye 0244 08 34 82 and yes our 0244 988 004 and your tigo no 0272 50 12 pachoda de na catch us say you wa tonso ago government hospital no ni nchemu no wo de fo anim tentenso ye mfutukwan obeba beto Bible center yaso ye ewo ho temanso ye wo kama nso wo ewo committee 16 a ben lashbi etimeso ana na me kan kasa asem ana obi won so aninsa da ne da nyina ninsa na sensene okon mu enye ye otene mu enye ye mesrew wonsa na sensene na ayedufudufu na etete wo no ni nyina no ode Bible center ye behwew ama ho ato etimeso se ye enkasa mu yare bia na edi unya na ade chinchini ba bia na wunya no yi a mesrew awie ya me kasa yi fo ni kire Bible center na ade wani kire Bible center yare bia wo nkasa bia no echamfo ba wo ho ahaban a ode beto so o de be ma wa e be ma nkasa mu yare bia ye dai afiri so mesre wada Ramadan da nyina ya ne ye kasa for stroke ho stroke ye yare a abupa na adoso na abre bia ne ya na ye hwe hu ye nti utra nye ya na stroke no na de wabeto mesre stroke bia na aba wo so no mesre se achi mo fa se de wato dem se wuntimi nante no mesre fo ani kire Bible center na wo stroke ana obi won so a edam abo no mesrew edam bia wo unua bi so ana wo ba bi so no fa ne bra Bible center ana obi o osa na ayewa wo de Bible center kompo na show minimu a Bible center awo na wunya fo ani kire Bible center yare bia ha obi a no wo de ani kire Bible center ubenyi wa yaresa ade ayensa na Bible center eye wani enti mesrew je number ni emfa kasa no emre awieye Bible center ye number ni biem eye 0244 08 34 82 ana ye was 0244 988 004 and yes awo ye tigo no ye 0272 50 00 me pacha ye wo atonso ogo government hospital ni nchemu na temanso ye wo komi 16 lachibi aye bemba west crowd me so for ni che Bible center nenka say ye enwane fama nyame hello yero akwabina for na wo kire mu wo bayi se wakwaje bosia e de ama wo madam fa mitie wo da no jo fo na ba no ro ka de ma to so wa ga ji buso tin sa fu mi o da me mi no o mo me ka se pon mi se de asemo de ba wa mi no man ki pa ma ba ni che o yi si a ga to me fi ma chi na atu mo ko fu pa hwe wa chi na atu die ti no wa mo hwehwe na chi wa chi na atu mu na nya wuwu mom ene ye bepa wa chi wa atu mu president mesedi ti na wo hwehwe aba chi na atu mu na enya wu a wo se wakwaje bosia de ama wo na wo di adwane mun ga ji bisa na me de adwane Akoma FM mun ko fu ho mun ko fu da tuna bara ba mun ko fu yi mun ko fu ho on fu kala mla na de bi ya e ko kuru bi ya ma mi su ko ko ya fa su ko ko ya so ko kuru na de bi kwa me adwane ko aba nkwaje bosia ma kwabla onye bosia ma kwabna kwabla for me ka so obete wo tie kwabla for na me ka dis come for mo
owu yakupo bo show ka papa yakupo so wasam yakupo bo so wasam yakupo bo show ka yakupo so ya me get 25 million wasa me for more me ka di love wasa 25 million me for more abna ka ja adesima 12 million of account Kwabna fwe ya kwabna Akoma FM dia pesi ehunu ni abase wom na kwa kwaje bosia sa bosia no so yenimu se emema kwaje ayemfa ma wonom ema na kwaje enti mema dodo na ya no maka cha omo yerenom anansa do omo platform no omo te samu kwaje bosia ni bi man ne fanya adwuma ne entuatua abase wuja no kokko ware ene oba fufuro bi kotena 5 years wan hwankora no ekire na ade cho meba 5 years 5 years tie ekire na wo baaye ena wo de cha opa baaye ena oje wo no say me get for very good 5 years 5 years me ekire eni me ba me pet na wo nya ba ho ese wo nya ba wa ena oba fufuro bi ankwankotena ose me ja oba no ina wedu wo se sela me ka se ina wa ba ma ka diri o mi da mo ndada akosho aba me memba ya baba wa swasi kloyim ya ko baba tsew ka papa first kind fam na mfa ka me wura na makomento mi yem tobo aba tobo kwabne yes madam wo se aba nkwaji sika ma Messi ebi se me na me wura ka se ma se me ka cha we de aba ina mi me tabi se fi me ho me da ko to me chi aba ye bi amam ina obi de na chi mo bi de mo ko yin pe de mo ko yin pe na se o ye bi na mama aba ka jidon o fa mam mbo che che ye fa me atwa so mama aba ka jidon mam iti me ka ya de ye mo de na aba na me ba fanti aba ka jidon no fry maka ka ye de ya to kwa da papa me sun na adi ba ka sa mama na mi ye de to de o first minute case che Akoma FM first case kuna ma mo bi ka she ne ka ga no ka give fry odi ye mejuma izi ba wa ya ba na mo to bari daga kan kan ji wa yi ni mo ko no no wa to pulu ha ye je da mo ka ko so ke work ka ka o izi mo ko no ya ba gi go guti 4 lo ba ku to ka ga no mo aso ka gi ko na ka 4 no tonu o to mo ba we try to my we to mama brother we try aswasi we try as of market we try asa the kind of ka ku ni yana ni target for mo wana na target for you che mo right for this kind yana target for you che iti abraham ni mo ko hanu ni ko che skina na ye yi bi papa ya yo ho bibi mo am we go pa ka che baby when you can hear the day in between get from about 1.5 billion attended when I said a bag of things you need to show me there so much to tell me some about car come on the disaster okay I got them let me see you it's a very about call in the million house asa put like a 3 million pound house no ka me tell me about call na see say na mama we can show me okay give me 3 million I can do 25 for not 2-3 million will come out system. So let's go 22. 22 rumor the cow brother. Man, it's just 4 million. Because my brother for the over 2. I been the canopy. The all you over 3 can the kind of car. It's madam. We talk to that. Scar make it tell me we do 5 years. Come here. 15 million. 50 million meba 50 million why na this can say can ko jema wo 50 million na 50 million is say the portion 50 million is say no play there me can na we no ana ni million na wa gigire since which can I go be miskin ya since up the show e je me o no mo no mo wa ni oboko be gi miskin da da adamam e go ga je so ti mo kan no no miskin an su miskin no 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 me ti bo fe so wa ya shi afaka kana mam ko go she ejina bi me de mo fa ye enti kwabne meba uyemfa aba bosia na wagigi ne baabi ne nto nchen de aba kan se
Wakoji busia ni bi ma o ma wo de koton afidie enu na me pese me hu se eye no kore Oye no kwa ada only thousand for the station. Wanye busia ma o da. Daddy be say ma mu efi ho be say ma mu efi onu wa ho be say me da go to efi be say wanye wanye busia ma o da enti wone ne ka busia bia eti wonu ne busia ya wo bobo no ehu aka na wo kwa wo tua bi ma no de wo ka no aba wasu woman unye busia ma no ko ye adwuma kwa bla for ye ko tua ma wo what ma me fa girl bo ba fo na ma me fa mo sisa na fa girl inda na ska ka wo tua chira no ebia won kai se da se me kwa bla for no won ka na me ka ja asa 25 million ima me ka yi mo wo de nu ho kwa bla for kan ko papa no Yankupo mo yu be dire wona wunye yuni me Yankupo mo yu be wona wuni kanu kwa let's sama ke bu me ka 25 million me fa get say we say na ko bla for die kan I can't get 25 million that get me same Akoma bla for kanu kwa lo efie kama ya minimum efie say ni e sisa me tu ma create eti eti ni efie say ni e abusu ni se na ya komi eti won de be dia dance eti won na na to go asuma so obi abeja dance dabi asuma so obi ehun se wo jiska na ma no won de na asa mi wo group nti group na awonyim group na me wan na awonyim wo mu na ska mi te me mukun sa wo je ma wo mo pa to a obi a wo de wo kuru din na kwai sa wo koje ma ne ba wo je ebia wa fa ma me di na wo ntia me di na wo ntia no e na me kaka wo le ska mi di me mukun se ma kwa pula me di me wo hwim ba nka ma fa me hello madam me tie o mi se na go free ya we there waka ni the master scale president go ka jina on the menu dim mo aka ji skano ni se na me se dey skana aka first skano me ba kama papa yes na me kwaje mana mane ka sanye me ti de mo so ka papa mo ti pe skano ma ka ga ta na bisandam mi se na asekuru e ba de pe no mo ga sha asekuru mo bisan pa ya dia pese ye hu na ni ti ba de pe no mo ga sha asekuru usi dia na se bosia ti de ma ne kwadwan kro no emi mi se skana so ga jonu kunu ro ji skana mam no ga ji skana fai eti se kana kwaje ye no wona aka se kwaje ma ba kwaje fai agaje fai mi se na ta mama ba ka papa mo su na ko mo ya ko mo di eti na ma me ti do 25 million am ka je mo ipe bo takai eti na ti do 25 million am ka je mo eti na pe bo takai hello kasa hello madam kwabra kasa enti enyi wunti na odi ho na aya kana na pe mi skaba ko mi to opo mi tane mungo ni no tane so ka gidi skana o mi skana ni tane da man back enti si 50 million na di man no on sunu skana ka ma mi di tane no kana na ba mu to ba woni woni ti na mi 50 million pe da ma meba kwabra meba wo kasa no wo se wonyi sika bia ma o na 50 million na wo kasa wo de ma wo na no sika ne sika ba ya oh so no bi wa gba musa wa ka jere bi na me da mo on so be se mi di mi mu fi dabi for kwabra mente de wo kana se wo se won kwaje sika bia ma but won kasa ye mu no wo se na ni 15 million no wo de ma me no eya busia ni bi no wo de ma wo sanye 25 million na ye 15 million a wo ma sika eya busia oh sami ko pa mu so the car any me the honor the car Akoma or just gonna fly or what must you stress a pay the kawa wo abu so ele ho yo ja yimi da asimi ya from car wo yira me oh me tell kwabra o yira me wo ma 50 million there eso me so first ke bia am na 50 million no 50 million na me no ayo be ska ameba wo ma 50 million yes or no I'm 50 million. Okay. Na 50 million no eye wo sika na wo de ma no to no wo de ma wo ana wo ka so ma abosia na wo de ma wo yi ma no 50 million no mi sika bia o di che ne ka
na me tia me sa me ban fansa ordinam okay na say wo ba wo bo say 50 million tria neka 17.5 and what 50 million wo bo kuro busia 17.5 ko tria wo ka na me pa to oboa asema wo ka no kore ba ko kra bo anim asema wo ka no kore ba ko kra bo anim kwabra kwabra asema ya kan ya penokre wo ba yisi wanyi omo wo bosia bia na watua bosia dia ma omo wo bosia ai enti won na nim sa wo dis asika ne ma no wo betimi anya dance ne bi dia ma me me be na eti asema so me be na eti asema so na so ni no 25 million ku me nya we me oji skere me mi Mr. Queen Prince of the Trouble to go there, okay, only the 3 million. Medase, 17.5 million, no 17.5 million. I would demand no, I will no, no, money, I'm not him once, Massey. No, what the sense can I go then? No, 17.5 million, minimum say, what, Mammy, oh, Mr. 17.5 million, no. Women or you didn't see what's in a Sicano, what can say one Giaqua, then I would demand no. But see, Operator, no, now, one farmer, why, no, in a car. No, in a car. If you miss Camino tried the moon for I could bear to you, no from men, but don't quite mad about me. Let me share what's on the man we used to know, Jim Senacan. Medase, Senamu was 17.5 million bid a while. And Kawun country will bear you say 1 quanquaji loan and famau. 17.5 million, why not the Mawo? 17.5 million. Pacha will be the one chair and coach you will be the metu will be the watchery. We say when this a come or bear you quajam Sabosia Mao. But we were 70 more for all my channel. Hello. There be what for farmer no me pacho. What for farmer no me riana mabawo so me da me pacho. Okay, me say, what will bear you say? What will see Uncle Jibosiama, never quarter machine. And the maker say, and what bear young Quanqua Jibosiana farmer, and one quaji fire, and a yaneka, and what Bobo Wobosia, 75 million Dicotrianeka. 17.5 million, the maybe son say, Sana was 17.5 million dawa. And Kawun can't say based on Quajabosiama. It says it can win away. You 17.5 now, make a more than a mamma. Or escape ya with the chosu. That's a be the miscarriage. Enjoy teaching them about it. In the magic year, I'll be a kid. I'm with me to the best I know what they want. Yabato was about Bema. And one of them will be a war treasure. None refis were treasure suma. Susuna 17.5 million. Na wana mo pesi kana mimi tuwe mitu susu wa achuma kwa ngoma eti mi rebe fida se mi sika da akoma achuma kwa ngoma yebesa ba oso etifo yebesa ya to aso menti ase waso wo twa susu na ni refi ye wo besi na twa susu 17.5 million na refi na ania wo kan ni da ba ya wo kwaje ye bema yesra wo What did you say, me? Yami bedi yes. Because Beman ye won some can ye Pastor Julius me patch amount. No for me. And so go to your grade. And you Akoma FM. Pastor Julius assembly man. One will be a walk to Sudan reference or what's the kind of one Quabna Afo Edim Common in Ano. What Nankasa pass seriously so. Debbie, question being Obisana, with me are not correct, say, I say, we do can't see a sense of the auto with Najedi. And of course, Nessa, Ma, I am a yassa, Ghana, and I say, ya fam ma for I say, young fam man, yes, I see you move my and so on. Some say, no, Ben Macra or Tete or Babino. Nanka, you can say, you don't send any pa. Seven can get a sasso, and no banner or sano. Ma, Quabna for me, the problem, and I mean the how. One will be a shabra, was so crowded. Uncle Sinners, what?
uko sina siwa ana nkwala bremo sabio uko sina siwa sa openo ana openo na wa ba befa man ko ba befa Akoma FM tie na se ka wo ye ni yie amobi aka se oba na uko sina siwa ampa kwa na foti na hwe oba no edina si baby ye ama na nya daache odi ofa ni wo jena siwa agene nsem sika na asema wo kan se atiefo nanano a etie se bi nipa 18 na 7 previous o mo adwene do mo nyansa wo sika da ho ɛyɛ no kacho yiri so on san kwaje bosia ɛmfama wo ɛhɔ anti mo na bɛte saa se mo ase 17.5 ma esika keto a minima fidie kro pota akɔtɔ ɛde na so se 17.5 no sa fidie no bɔbro saa mama ɛyɛ bosia na yɛgye de so ɛno so ɛnyɛ total bosia na yɛgye se yɛde kɔtɔ fidie ti so agye ma me sika de akɔtɔ fidie a na wo 17.5 obetima sa bɛbɔ bosia de akɔtu ya kade a ɛne na ɛno yɛ dɛn akɔbɔ ma brother no on kan nsem yi okay na bɔne dio ebekum bɔne fo ebi amaka se Ghana fo mema omo yɛ saa de no wo mu wu a no omu nim se be ma yɛ de omu fa saa kwan so ne ekunkum yɛ no na wo mu nim Akoma FM ma yɛ bɛsa na to aso no wa kyerɛ yɛ nsem no mu yie yɛ investigation akɔte ɛkyɛ sɛ asɛm no kwa bi wɔ baabi a on person Akoma FM tu e ma no so fo saa bank loans na omo jeje ma omo nya careful se wonni any better thing ya odi scan kwa ma ehun yan so kwa just scan no because bebre na wo ji a etimi ya oka na se maami aba 30 na e ka gunu so e ka da ho e ka absan ne enu atwa no hye wey papa you friend na wo to papa so ma wo fiscal na dia kotua at the end of the day when you rechichi fo bi ni oboafo bi a na ko no adraku ho just sere ye maami no e ma no mo hwemu ye obosia agege no na entumi emo no me dan say ma first case no Ghana mra na eye den Ghana hapa mra aya na me yase ho atode na asema ye emra eba ne yeka na wo mu a aseso mu na wo mu buafu ene mo djuma no maje ne mama na obi adjuma no obi aje yo ya no wato ade no say ye wontumi nya obi be kire say de sesa wo ye no una o ya de emra ma etima Ghana asesa oba wo emra bi no wetia sa ade no se mra o de mo mo sa mra no so so ba ma che ne yire papa no so hwa ma mi de le chi nyina ye e de ansa papa no so e de hamra tirim no o kana wa to pono o kana ba to do sa mama je se bi wo woni nansa woni nansa pakutawia woni nansa oba no fa se bi woni na o ji usia sen o si woni mama o ji usia sen 15 years o wo de ma o ji usia sen woni wa dwene nya adwuma what dwene nya adwuma pakutawia manso dade manso abodom woni nansa so to ade ma ba na o ya na maje ma de me ko sesa panties ni na me akọ children so okay mate so ya gangali ya womra ma gan first how ka na so ya gangali nya Akoma FM sa Akoma FM ye tu du wa ma na so be hye pa na no ye ko manso enche ye de enche ne be samba na so Akoma FM to mo na ho ne ye be ba so dia ene ye be ba so ya gangali ya mama enye Ghana mra so obi amro mra so omra no ho ase no omra me na sede mama mi na so bi mra me dey say Pastor Julius Jehovah Medical Center Dr. Chasan Sandro ni Eyatenka Power Capsules Dr. Nyamin Shaw enka na maybe ni atenka enka na maybe ni atenka wa yire no mpeche wonom na wo mu pia kwa kire e maybe so nkru na wo mo so epia kwa kire otumi pia no abeto mpana no afa watwekọ bia mo obeti ato no osense ho me se wada ubenya atenka wunya atenka Power Capsules ya Dr. Nsa Chasan Sane wadi aba wo bia etimi no bia nyi twinya do age se bia woni mrofie edu nwotwe dia wontumi no mbi wawade no mbi na Jehovah Medical Center odi atenka Power Capsules aba wo Paraku Estate atasman so friend 0591825365 0591825365 Dr. Chasan Sandro atenka Power empemu champion aware saver Akoma FM mama masemi ete wam se Sofo Julius akani nyina na menim de ntia menim de odokra sister ne enya ye biu na one be mate na wakọ die poti ne si ye okoye enkwala ninti wasan so ababie wa wanka hwe o wone oba betena sesan ye den ebobosia fama me na sebi enya ado adwuma na ono ye no wono sabosia na oji na ode hye na adwuma manka enye ya na odo benko ana to de bia ye mai bia ye nyama sa memei wohu se obi a opel na wone ote na mo bobra na de ne si ni trim de ne siri trim o se wagya kwa na ka obebie nkwa bo se kenka me we kura ehu dodo se Kristo se kenka me ne ye se ehu na eguso boda wuro no se ye bi na te eti se wote wonom na se woni be ma na te
baba busia ma me em se busia bo no mo fa ne easy o mo fa ne fala obi o nsoro hwe eti we sine bo part me akwa jisika sama na danfo so agibidia pi so se be ma ne mfanko onu oni nua bia ono so nya adwuma anka bia nko betumi abosa abusia na ma no yesi kuntu hwan a ninchia na eko tinkanya hwe no se ne opa abusia kwa na ne odi ma onua bi na la ka anya hwe no dachi bi udan wani a nko be kai ensunu bi nti obepe bibia ma se na be ma ebe jisika ya wodi eyi fuma wo huni kwa kwotena wo ba no ne kwotena ye oja ho ba ho no me se enye me nwa kra se oba na kra ka se obesene ye nko ye kokko ji bibira na wonde ese de ojin se oba ba jin se odo na be ma so kwa adonto won so agbo ni tirimko no wa ba maami ho oba ye won so odo be ya menti amenim de ned miri se odo ne ya na etese wodi nkwala ni nti na eno ano no in fact I was say man nyina yetu ye hofo I was say ne minim say fidie betena so enye se ye kan sam ne keka aka e na obi asem ne ye de ne ye ka se de nya don ka time ne betumi ya de fofo na so se de be na ye ne ayetie ye ne afi ne ye wura ware ye ne afi ne ye ramp na twem nya na ye be sua nyansa de afiri mu nti we ya de sua de kese pa ma no nti next time bia no na otutu na namo ye na be ma no so onhwe hu se wonfa ne hu ni ye onfa ne hu ni kra eye den a kama ebehia no okay me da se papa kama behia na mpa eye Dawood eba hospital the Dawood 360 capsules Dawood ointment Dawood eba meshaba 360 no sisi ya de awotutu me se wada oba be ma pebinom na we the Dawood ointment na twetwu waposo wi a wo be mo wo ba wo bia asawa fam bi Dawood ointment no bia man ko Patrick otom na afi wo de atwia na akwa ye ho adwuma Dawood eba meshaba fever wonu matwa wontumi ne die bomode na pabi ubetimi atimi atiti bia dia atiti bia we amwofu ayese shenshensha akasu ba na pharmacy shop bia mu benya bi Dawood Herbal Hospital free 0244886437 0244886437 nama wusa enka enreyi ebi Meso Prostate Foundation clinic ene wonum enade femika ba ye de treat oba we de bua bomode na femika ni bi hu rokosu akumanum na enka bone Probia 3 and also treat sexual infections free ma and then mema we know the pack capsules cocoa ni na asibetu to e de free ho so wo pay fidia wo do ya ye de sa yade ye de shopom dia Himfe Natural Health Center e ho e na wo benya no ko ahensan estate ye Bengu Shepherd Junior High School free you know 0555 90 2989 0555 902989 Nema was sanke bi aiming fever mix and also malaria wapitete na atiko wa hodin so ati uti fadwa uti dwa wonya aiming fever mix wakam kan e ba shop benya bi yade bi na ni wudi ese ko Amin Scientific Hospital ye wakaje tie ye ni zone de hwan mo ye do beto fidie mare so e betre ba bia yade ne sha kire dry ye fama nom yade ne be ko Fred Dr. Amiboso e was 0277 0012340 0277 0012340 pe obi emiye do to kwan ya yenyo frakadam ne yenyi wusika ne yenye connection man eye kefosu traveling to brane fa wutu kwan ba bia pese okwa bia hera basa ubebu oni pitapre na kefosu adawroma wadu to kwan edu to kwan wa kwantu enwe hyehyeye no entumi an go through a wusika ye kind man kefosu ewo me na high tension kuma se ya fra ye no 0241 16 9774 0241 1697 74 Daniel Ben Trading Center phone eye kama ye wo Daniel ba mesha malaria fever typhoid ne jaundice no bi Dani to na ba mesha ofiti kron enkoyie wonu mu ato woni moja woni so bru no bi Dani natural ba capsules ye be ma wosisi wo chase wo soro wo ho den so no bi Daniel ba ointment fetwitwi waposo Dani Prostate all capsules de eye prostate fertility Mr. Ba Fred Ben Seba Samenko Alpidan Pure Liver Akoma FM Santase Frayen it was 0273 392877 0273 392877 Daniel ba ye wasam brom ye ne family bo fipam Dr. Grofine Dr. Yame Ensha wate and I would grow fine ba my say ye grow fine and unti ye grow fine mojedro wonu mu ato wontumi ne du person yin ye wo person mojedi afrisane ye woni padua ne mo wo person wo da ye wo person wo hyehye na afa wo ye brom kama ye grow fine
grow fine mo jedro man sanka bi Mr. Ba Kolona ke ba smart ba Fred Mens apidan pure live chemical ne ba show biamo ye grow fine ye ka no enam wo hia no ye gina no wate to grow fine aduonu ane na ne ebusua ni nanom na abanyini ye pa afreyen was 0244 596532 0244 596532 Divine Hope Herbal Center divine yen ye de otwe ba powder watwe ba powder ba modern FM bema yembe koyie empa so be ye dempa so be ye hye oba nonom watwe wate na mumienu mu kohia wotumi se bibia ye kama ene wo hye bema bia na bisa no se edro be na anom so watwe ba powder me na menie ma wonsaka bi stroke ne ulcer etriti koko ene pressure otwe ba powder na bibia aye kama awade be so kwalena ka ba Mr. Ba Fred Men samenko tabia heba shop wade shop market ubenya bi heba ne pharmacy shop wo boremu a enkasa wo pedro bia wo se mepe ochia wo ka wochia ye be powder na ma wo nu asua na ayehye de wo tia no wo hwie na de gum num ebebem se dudo wo ba bobo be ma bobo heraba case close na Divine Herbal Center wo mo ede ochie ba powder be ye ma fu etu aguso makro abusakru wa junction ho no obutuo fra 00591 56 55 57 0591 56 55 57 Akoma FM Oje ba wa beba ebibidromu Samson no fly away travel consult ye ma working permit visa Qatar Dubai Israel Korea Schengen visa ya de ma yes we dey unique birth cert and a passport we ni how fly away travel consult yes we ni how we dey bra yakase edu betu kwane kia na ke ye de wo bekọ ye wa atonso ahinsan bonsium fly was 0243 42 12 15 0243 42 12 15 Roman father drone will be anim say your friend or Jim Heba Mesha Roman father drone ni ebejo awotiti wa person ye we ya why mre Mr. Wada wuti the dwanwo wo ba wo kofichira na obi ate wonka ye de why kana ye calendar wo fichi cross sisu ye stroke wa chinkasa na ye we ya why aze we ya Jim Heba Mesha wo de wo kwa wo say Heba ne pharmacy shop wo se meto Roman father drone no age dinti ye be yi Jim Heba Mesha ma friend 0243 115948 0243 115948 Glozake recruitment ye wa ayenema kokoben 18 mu junction ye se ye pe adroba for ewo kata wo mo mutimi ka bus enu it will lances ye see anasa F bamadi anabra 3500 Ghana cedis ene ye betu aka wadidi ba bia beda wo yade ani nyina ye ka fra 0552 83 33 81 0552 83 33 81 ye bejo so ewo Glozal energy catering service yes bamadi anabra we ye no part no dore no anasa wedding no why na enu aduane ma de aso wo ho papa bie me se wada mane energy catering service look at the continental dishes be da eto mp hu e de akra ne ntumi nya ma wo ene bibia hot dog ni nyina se continental ye be ye ni nyina de ma enu ti bamadi anabra na ye wo brema ne ye bembe mo krono main station macro traffic light so me macro ne golf filling station hwene mo for energy catering service it was 0243 36 79 93 0243 99 93 0243 36 79 93 ni yanyo so and obia no mrake ane yasen kwakro obi o wa yaso wuntimi no mrake enkura ni ntimi no mrake and na de happy market eye lactose free enkwada nom empanifo nom enu ntima sanka happy milk no ebi wo de frɛ 0558 208 630 0558 208 630 happy milk na we say happy you sa pepepe mansanka bi sese anemom wo po bi obetu nsuo ne de ama wo na ensuo ne ye se proje ene ye ne ba ye hwe fom wade ehunu sa ha ne yetu nsuo no beba eye waterfall drilling enterprise wo mutu nsuo a ensuo no eye kama asembia ene ho enu ti brane behu ye mi nsuo ya meto mo na tu ma me ene ene gina ensuo ne ye se fita kama ena me se ampa ensuo na yetu no say ye de bobi ene bi nsu kwosua ye we de ye de bo won man kasa eye waterfall drilling enterprise wo mo ye good wan kasa yetu nsuo asembia ne ho ye wo baro new site ye ne nan ya bi herbal clinic ena wa brosan kromo adwe so for waterfall drilling enterprise it was 0246 265707 0246 26
5707 yetwe ho aba na fe yakwa homa ne so Ayona pharmacy impressor capsules no oil wadi aba eyenompe mu adwuma nom capsules no fa oil no twetwe fa kwa ye no Ayona pharmacy frɛ 1 minute per bitu 0243 123224 0243 123224 kwaji impressor capsules no oil ne bi Danke Ba Complex Limited one ewo pechi number 2 City Life Hybrid School one Bank Tabora number 2 one shop filling station edition mo wadi Dank extra keba Mr. Basasa apostle waposo wo kwa na asense ne wo kotodwe wo je ho anye wo pese mo jade afrisane ye woni padua ne mo wo trans na asori kakra bia no asense ne Mr. Wadam Osaka Dank extra keba Mr. ne bi frɛ no 0266 593330 0266 593330 ye twa ho abasisi a I'm free. Marine try you put the we try to smile. We try mama, brother. We try aswasi. We try as of market. We try asa. We try to make a who you are the target for one now. No target for you nature. The right for this can you target for you nature. If you Abraham you call hano. You go check kana. You be papa. Why are you away? The good man will go back at your baby. Then you create the day in between get your phone about 1.5 billion attended. When I said a bag of food, you need to say no play there. So much of the time is about car. Come on, you the gotcha. Okay, you know that. Let me see you. It's a very little call. You know, that's what I said. But I get 3 million pounds. I know that's what you can't tell us about call. And I think I'm going to say, okay, give me 3 million. I can do 25 for that 3 million will come out system. So let's go to the 2. Try the 2 room of the car brother. Man, it's just 4 million. Because I my brother for the over 2. I don't can be. The all you over 3 can the car. And madam, we try to that. Scott, let's get some we do 5 years. Come here, 15 million. 50 million, remember 50 million. Why in this kind of sense? Can you call them out? 50 million now. 50 million. The portrait 50 million is the play there. Look how now we're running. And now you million now. Why did you? Since you're looking at the audience, can you actually talk to the show? If you are one, let me run or book up the Canada or Damam. It's not like you're going to see more kind of one. Swiss can put on the so I actually. Offer Canada, we go share. It's Kwabne, Meba. We have about Bosiana, what did you baby and Tonchain? Dear Abba can say, what could you Bosiani be Mao, Mao de Quaton, FDA, and when me person will say, I am a queer. I want to call other tidy from the presentation. When you Bosiana, Daddy, the same man with you, about the same man with you. I know what we have maybe that was 12 because 1 year, but 1 year, Bosiama, what that? It's winning the Cabos area. It's one only Bosia, Wabo Bono, and what kind of walk out with Yabimano? Yawokan. Abba. Was a woman when you bossy a man over here, Juma? Eh, what the mamma again? What about 4 number? My family sister, not forgetting. And then last time I won't no. Ebia won kai said that same. Eh, problem for no one can look at us at 25 million. And I'm a car you over there you are. Problem for can you call Papa? No, Yakupo, you bet the one uni. My Yakupo, you bet the one uni. Can you what? Let's have 25 million. If I could say, we send like a blood for dying. I can't get 25 million. I get him. Akoma. Can you call? If you say, if you're saying here, since I met you, I'm accurate. It's yet if you're saying here, I'm saying help me. It's one the baby dancer. It will not to go as much or be a dancer. As much will be able to say, we just can't man. Why not? I said, we were group. It's a group in our winning. Group now, 1 hour when you let's come to tell me. So, what you know,
Obi a wo de wo kunu din na kwai sa okoje ma ne ba wo je bia wa fa ma. Me din na wo ntua me de ma na wo ntua no. E na me kaka wo le sta me din no mu. Se ma kwa pura me din no mu nchimbo anka ma fa mo. Hello madam. Meet you. Me say na go free ya we be dead. Why can you the master scale first day you can gina on the name of the mo ka dis kanu ni se na the first day skana o first kanu mo ba ka mo papa first na me kwaje mana mane ka sanye mi ti do mo so papa mo ti kanu ah na me ka ga ta na bisandam bisela ase kuru e ba de betoro mo ga sha ase kuru mo bisel pa ya de pese ye hu na ni e ba de betoro mo ga sha ase kuru Usi dia na se bosi ati de man ko John Kro no. Emi mi just come to go John Kro no just come mam. No go just come fai. Enti se kana kwaje ye no. Wona aka se kwaje ma kwaje fai. Aga ni fai. Mi se na ta mama ba ka papa mo su na ka mo ya ko mo di. Iti de ma me ti di 25 million naira am ka je mo. Ipe ebo takai. Iti na 25 million am ka je mo. Iti na pe ebo takai. Hello, kasa. Hello madam. Kwabla kasa. Enti eni na obi no na aya kana. No promise ko ko mi so opo me twane. Mungo ni no twane so ka gidi skena. But this can be so them back. If you see 15 million no adima me no. Soon as coming come I be twane no the kind. Na ba mo so ba woni woni ti. Na me 15 million for them ah. Meba. Kwabla meba. Wo kasa no wo se wonyi sika bia ma o. Na 15 million na wo kasa wo de ma wo na no sika ne sika ba ya. Oh, so no bi wa gba musa wa ka je bi na me de mo. On say be say mi mi mu fi. Dabi for Kwabra mente de wo kana say. Wo se won kwaje sika bia ma but won kasa ye mu no. Wo se na ni 15 million no wo de ma me no. Eya bosia ni bi no wo de ma wo. Sanya 25 million na ye 15 million a. Wa ma sika eya bosia. Oh, some ko pa so the car any me the car. Or just kind of fly. Or what must you strap a pay paper kawa? What we say anyway you need to from car. Oh, Yerame. Oh, Yerame. 150 million. Na 15 million. 15 million. I will be scared. I 15 million, yes or no? I'm 15 million. Okay. Na 15 million no eye wo awusika na wo de ma no to no wo de ma wo. Ana wo ka so ma abosia na wo de ma wo yi ma no. 15 million Miss Kebia. O di che ne ka. Na me tell me say me ban fa ka. Odimam. Okay, na se wo ba wo bosia 15 million twa ne ka. 17.5. And 15 million. Wo kuro bosia 17.5 ko twa wo ka. Ma me ka to oboa. Asema wo ka no kwan ba ko kra bo anim. Asema wo ka no kwan ba ko kra bo anim. Kwabra. Kwabra sema ya kan ya penokre. Wo ba yisi wanyi omo wo bosia bia no watua. Natural health clinic ne nso so mu ne yedi ahie yede wo honom se yede anidaso bebre omo anidaso asa yebema omo re aho re achichi wa aye yare bi abedi hini wo abrabo mu anase yare bi abedi akunwa wo asetene mu no jagrisi se yede anidaso aba jagrisi se yare bi hawo ewo nipadua mu fitu trisu kosi unase no jagrisi se ya nyankopon ama yinimdie ama yemfidie ama ye niema ne akade a yebetimi ahye aboa ama yare bia etudin se eye yare no yebetimi ahye ama na free wo nipadua mu enye se yesoso ano yemum yehwe etu ase ama wonso so wonya ofa hodie me ne okasai fire homatrufo yi ne frege doctors fo ni nyina ye krado so omutie wasem ebi wonom kra hia duro anase hia sa obeba ho ombetimi ama wo futuo keke ewo afidie no so ahomatrofo no so ama wonso so wonya ofa hodie eye 0243 0243 404083 404083 0243 0243 404083 404083 ana 05
0543 0543 00 00 94 94 45 45 0543 0543 00 00 94 94 45 45 0543 0543 00 00 94 94 45 45 0240 0240 351 351 197 197 0240 0240 351 351 197 197 ebia wo de ne ye awo ebia wo ne wukunu atena mfie baako mienu miensa a ekọ animu unhu se ensinso bia e kire se awo eba jagrisi si nyankopon ama yinumde ama nyansa ama yemfidi a ye de behihye oni padua mu ahwede yadwe ni tie bia ana se de tie bia ne yetimi ehunu se de efiri ba ne ahwe ne aboa ebia okọ hospital ne se odie no eye fibroid no ebetimi I how bebre ebetimi akos what we call false pregnancy ebia wo ho wahu si wafunu ye kese ati se de wonyem no unsusanso ede di nyina kire se onyem enso so okoye yesi enye eba enedem ebia okoye yesi fibroid depending on baby a fibroid efifi no jagrisi se oba yebetimi ahwa aboa oba yebetimi ahwa aboa ebia wo de ne fibroid no de tie ni unse ni pedua ne timi nyem onyema untimi nyemu biem sometimes false pregnancy ni betimi ama ni pedua na detect fibroid ni say pregnancy na ni pedua na adwen na pick na bibia pick te say de onyem no enti ema awo entimi mabiem oba say de fibroid ni tie bia betimi ahwe atu afiri ho ama won so wetimi awo afa ho afa oba ebia odie ni ye ovarian cyst sinso na tutu nkosua na ema kosua no etimi kohyia omema ne sperm no ebia odie ni entimi ntu nkosua ni ye efiri se ho ahyehye nsu ana ye fe ovarian cyst oba jagrisi say yebetimi ahwe aboa ama na tumi afiri ho kra ebia odie no wakoye family planning ama akire no akofa nsunsanso abrew ebia wo ye no ebia ususu se ebra wayi a opese utimi wo no afi emba biem ebia wo hodom ofa continuously ofa emergency contraceptives ana se enuro na ye nom ya na ye petwen se pregnancy ma ono be ma da na wanom no ama akire no akofa nsunsanso bebre e de bro jagrisi se oba ye behwe atu ase ama so watimi awo afa ho afa oba ebia odie ne ye infections ahodo ebia me wo hoi oti wo no won se wase astarte eyek ebie won se wo honom na hockey count na wakose baby na do se wo ya wase na utiti ebia wo honom no ebia oti se nka boni efri wase eba entina honom na mfa nnuro enhyehyɛ wase se de etie ni onipadua no ase honom no ye frɛ bibi ph emoa bi wo honom anyankopɔn bɔ omo se omo ntina ho from normal commensals no mo emmo wase ho ban odi nnuro anase enema no ohye ewurawura honom no na ukum emoa no ama akire no afe emoa oma no ɔden a ombɛba ho bia no afe de ombɛba ba ha onipadua no jagrisi se oba yenhwɛ manya se ye wo machines a eno abe detect aboa kra na infection kro na wanya no ne eno anso akire ye duro kra yenye dey yemfa ma antibiotics na ye duro yemfa ema ne entu ase emfiri honum jagrisi se oba ye beboa one treat infections say betimi lead to what we call pelvic inflammatory disease abedi di ma abetimi ahawo awawo pa jagrisi se oba ye beboa ebia wo de ne ye hormonal imbalances eye nura ewo ni padua ni ma etimi ekire se da bi oni padua no adum pempenso say wo se we be ebia menses no wo se eba na menses no wose twa anase wose kosua ba anase eye hormones ena regulating nyina ebia odie no there is imbalances in your hormones oba jagrisi ye behwe atu ase ama ahwe ama se de etie bia ebia odie menses 1 year ni 2 years ni 3 years 4 years ebu okra months na emba jagrisi oba ye betimi atu ase ama menses na ba ama won so watimi awo afa ho afa ba anaso wanya mfa hodie ebia odie okoy ne se odie no wanya tube blockage anase tubes na nkosua ne famu ebehia nkosua ne nyina mu osisi ana mema no omo baby a moa ne free eba ne nyina mu osisi jagrisi so oba ye betimi ahwe asane sane mu ama ne nyina onso so wanya ofa ahodie ebia odie no obema oye bema ebia owo ho na wahu se obema no fon an na fon anase obema no eye ketwa anase naturally obema no ye ketwa jagrisi se eno de tumu na dakra oba ye de obefa mfidie mu ama wa na obekire pempenso aduru na waka kire ye se
eye na ye jai na open said the open bia Grace say ye betimi ahwe aboa e bia wo no mo wase bia na ebie unim die ntia Grace say tutumi kabra ya so ye ho no oba ye betimi ahwe aboa ye frɛ bibi azoospermia emema no ensuo na afi o mase ekosia emema ema no ma no mo no e bia wo de ne de emua na ye from sperm cells no ebi nim kura okoye se mua no ba akokura nim azoospermia oba ye beboa e bia wo de ne oye oligospermia low sperm count Grace say oba ye beboa e bia wo de ne ye actinozoospermia emua no wom na nso so omahoɔden wɔ fom Grace say oba ye beboa e bia wo de ne ye teratozoospermia emua no wom nso so omo ahoɔ anase omu nipadua no enye te sɛ de wo se esitie ebi ti atete anase mu ni tails nto mu ntimi musumi anase sɛ de atie bia no Grace say oba ye bɛhwɛ ne aboa enye no nso nko ani ye hwɛ ebia skin disease na how skin disease anase bibi egugu nipadua ho a uni ba bia efiri baaye anase sɛ de uni ba bia efiri baa mpo anase wa na wakoye bibi ama saa ne ma no astati egugu nipadua ɛsɛ ho nipadua Grace say oba ye bɛboa ebia wo de wo ne oba ne daaya ensuo ne kɔ oba ne ho a na asaba oba ne sɔre ya na asaba oba ye bɛhwɛ ne ahwɛ aboa ebia wo de ne de ɛyɛ diabetes na how ye frɛ bibi polyuria wo ho no ma wo dwonso bebree ɛkyerɛ sɛ diabetes betimi ahaw ebia wo de no ye polydipsia wo ho no ma enkyɛ na ye frɛ ne sɛ wo pɛsɛ wo num nsuo nskomodel polydipsia ɛkyerɛ sɛ diabetes ɛbɔ nkaye ebia wo de no ye polyphagia wo de no wo ho no ma na commodel ententem de tie nie insulin na wo se breaki aduane ne ma ne form ATP no entimi inform nti aduane ne kɔ a ɛsa breaki down na nyina asaba entimi nya ntu bo hu se onche na commodel enche na commodel enche na wujunso bebre ɛtro se diabetes na ɛbɔ nkaye no oba ye bɛboa ebia wo ho nom no ekuro tu a emuda ekuro bi etu wahwa emuda diabetes bɔ nkaye ebetimi aboa ebia wo ho nom no wo ho nom unim de ɛyɛ so so to ya na ɛti unim de ɛyɛ Grace oba ye bɛboa ebia de no de sperm anase ahoɔde a otimi de ɛyɛ de obema ne ntimi ngina so yie Grace say diabetes betimi abɔ nkaye anase all the infertility problems ni betimi ama na ye oba Grace ye bɛboa wo ho no mo ni so ye obesibisi Grace say diabetes bɔ nkaye oba ye bɛboa ebia wo ho no ntimi nda Grace say tumika eba ya so ye ho no okoye se wo kidney problem liver problem ensu enhye dem na ensu enkasa nidaso asan Grace say oba ye betimi ahwe aboa ebia on say titiri Grace say oba ye bɛboa ye de ahomatrofo ne etu dwabem 0243 404083 404083 0243 404083 and 0543 00 94 45 0543 00 94 45 and now 0240 351 197 0240 351 197 ope ye chira kwan ya wo kronom abohia adonko bites opposite wa ope ya crown so abehu ye SDA junction behind NIB bank wa adenta ope takrade so abehu ye banchi ase so me AA Mensa street no enti say ye typhoid diabetes stroke yare bia abedi adwa ewo abetena se a anase unim de ye obia no Grace say tutumi kabra ya so ye ho no ye behwe atu ase ama okra uhu atekwa babies ye see a home of babies ampa eno nti wo ye oba ye fra bonene wo ye bema ye fra wokra wa tutumrika mana ma oto na Grace wo mo bemu wa wontafo awo akire tawia no wo ayi ebuo kurukuru wene ho nyankomago ene ehu ayisame ya champo nyina wo be wo maka ho bi eno nti me so na busa pene same ya champo aba be jedwa wone sports team no na fe wo mo de Akoma sports ye wunya wo sports mo bia no eye nya fidie no mfia heya ena wo be nya ne nyina meda se nyame ya dum o kire me se hye me den Maa Akos me ba wiase nyane but me